akoda nso ya tuntumo so ya kokko mene no ti akoda nko wanya ho mi hu no wo so da na si doctor wo ya aboa Paul akoda no ya no ya wo hira ya no ya aboa wo ya aboa wani so sa wo ye nipa do sa na me na nso ye nipa wo ya aboa so ma fa mo ya kanana ana ani akwasi ni baasi ma tone me nana no se ma fa me nana di boda mra me dia ani munyankwa Paul ni akwasi munyankwa ni baasi ba bia ade di boda hye me hye na nsa pepe wa fa mra me me de kwa mabomudua dua pa mabomudua se gai amma hu se wiase ye mienu sa de ni pedwane wobi ba de wobi ba ko dware sama ne ye wobi ba ko dware sama ne ko da bra ma bra no ho agora bra ma bra no ho ko anya ni adai na de wo ba ya na de wo dware akokoro ma wo kokoro ma no akofu wo tinsul ma pampa so mo fa me na mra mi o ba bia mo de me na ahye de die mo fa me na mra mi o me hye mo na nsa ba sisi akwasi aparo mo fa me na mra mi o Mami aye onzo abre ye manzo nom ye manzo bache manzo manzo fa mami nesa na okola passe onum zo onzo ho tete aya me ya so akoma to yem o kasa akoma to yem aya me ya me ba me na ma bre no ho manzo me na ma bre no ho aye sa ne ya no kwasia aye antwe ba sie ye ya bo we ya twe wo no busu afanya ya twe wo no busu afanya mo ya mmoa ba bia wo de me na akwahya no so amfa me na amra me a wo de munyina mo ba hu se tu Paul akwasi ba si munya mo ba hu me shamo na nsam mfa me na amra me na di boda wo de ye le o ma me wo na wo twe aye mami aye Manizo mama jinso nom aha jinso nom ye wabre di boda na akofa asem disabel tiswa mfa na ma munyina mba honho sele mama yakan waso ahye mu nansa pe okwa aso ne nso apakosua mode mo ntwase na mba hu wadi mfia edumiensa miso he no nso agora mama aye moe mawaba ni na mpodo no so ana wa ne wonuaba ana abefa me na di boda na adwane koro aja na watwe miensa dwada be na watwe miensa me hunu di akoda what report ma posifo ya de na ma posifo santa asam no wasantra na mo sesai a posifo ne ma ye krata ase famra mo hama ye nan so akora ne ma me wo wawo na watwe wa wi ano aja wa wi ano me hunu ba bia wa de na fa hunu go bia so me na ba sine de be na nafa na sa de ya no ba fi ya bo ya kwase ba bia wo sha ro ya bo ne na bu sefo nyira ya ntwe ya prako ya nim nyansa kwase afo atesamo
Ene emrepa nyamemre ene emrepa ampa na bebi bewu a ene so ebredu si wiase mu nsam live ewo Nhyira 104.5 FM agia santime aboso wo number 1 akan radio station misrawo wunimu na meka wo se ene ye da fiada na se de da bia da fiada eje wusu mampon kontonchi obu ohia kumana na wrakasi bretuo ba kwame gong wo de baton stick no emame no Mr. Sapepe na abedi minsem firi samre kosi se no ndu bebo apa ho miti dunum de me no na ebedi kasubom e afidie so mesrawo tamu chuku na edi ameje so ye nkoso hene krobi so ma hene na amando kokobra ochiri krom assembly man no kure ni nyame anim ene ensem agu apa so tamu chuku wate ensem sisi o na se wiase ehun sa ensem wo wiase sa mesraw ufri kumase kwa nkran ye okro bi efe ne kajabi uko bi nwa asem ase no kra se nkontompo wom mese wo kan no ajabi wo kan ajabi na brantie bi na no akwayi ne ka mese asem a wakoka hey Nhyira 104.5 Yansam na buwa emu adene o wesa anwisa upugu nso anya yie ayesa odo nsa akoto abrewa aduan mu pompo bedi enne mesita mu twuku ensem eba no nemom mesrawo sabre dwumadi opese ohwe ne live Facebook no eye Nhyira 104.5 FM obehwe dwumadi live abrochefo nyina hwe mu nyina nyame ntom nkwa na mu ate said bia da momre na mu ne edika subom sanso ana YouTube ne nso eye Nhyira TV o call multi TV channel ne so a eye Pim Sign Television wetumi ahwe sanso na Samen TV adofo nyina ehwe live na ensam no said ye mu abobo apo na ye nwanwuna ye bisi basa no ya tue ensa fra kuni ne amintiri pa anu ntime no ka sei asu kwa bra suje ne ponko ba ko pe konfo ye bi wasi nipa nye onto ande otisi a onhwe nipa anim sabre konfo ye bi o fidua mu sanso ana prophet Elijah Opoku one of the House of Fire and Anointing Ministry asafuano ene sofo ono nso wa ha ena sofo Samuel Asante ono nso odi entro besom yesompa na abedwafo nyina ya krado ni nyina nsa kotokose nsatea ba ko nsa nkruma nkwan anu nti sabre mini abedwafo nyina ya krado aye kabom ede wiasemu nsem dwumadi edi unto sabre amansan buafo akwasi buafo akwasi wa hwe ya nem de yamba go beto kasa so me na mo platform de me kan yetie nkatwe a sanso na me no kasa agya manso ogoro ono nso agina konya enne ensem wo wiase o me se ensem e wo wiase papa Nhyira 104.5 Baton stick ni bedi nsem fiada
no nso aba pɛ mu pɛpɛɛpɛ saa bere ya me di mirika tenten na ekɔ ne basa mfuturo ne di machi case number 1 maame bia e krado tifia na asɛm a ne kunu akɔfa aba mesi asɛm a ne kunu akɔfa aba maame mu akɔ aba ya kasa kese ne be afidie no wae mensuro so ba ye nwunahuna Debi. Apom ti say. Adom ne ahoma bro me ho ye pa. Asem we nto da dwene ho da se obeba afidie so. Me pa cho debi. Na wiase mu nsem ye dwumadi a wutie. Pa cho ani. Nkwa na ati ana ne abusuamu no ma ne ukunu na mu nyina mote ho. Me nkwa na metie. Fidie keto abi. Na mami misa wo. Otisi obi kana asem wa no ma binum ti won fie mu jeso mo potamu obi kra dwense jama ebosire mu ka. Na mimisa no bedru hayi obi ka sa na uhia na abeka de asem na akire no o meka akire ne se enya nokore se ye bosire mu ka de asie na ye ka na je se wo ato de wo ho na ye ka de obeka na ato ento wo so anu wada se be ya mpotamu fo kura wo firi mu ene omo nimu beji atum se ampampa nsem na ye ka no enya bosire mu ka eye nsem asi wudin ye frema abena akwa achiwa wo firi agrika buraso agreka buraso ipachane etobia watena agreka buraso ache bia ni abna kwa achewa ipacho sa pepepe na ma me de envi say me wo 57 and half anya nyame azirawo adom nhu afa papa nhu afa sa na obi aka wako ha we mu kra no kra nyame nhu afa sina baba bi wai na mami misa wo kunu ipachane wa wo say me wo mami ensa mami no obema baako okay enti aburaso wa na mufri okay eni me fa akwanya iso na machia na nanom atran kwamia wa aburaso eni assembly man ne committee fo nyina modeshe kronkron kwachewa na abeduru ha no maame bibia be fan wate mate aha de unya duru a mo wa mane akura no nyame cheche owre aha sunsun mu nsem nyina ne headquarters ne ya bibia nso nyame ye wate mate medi ka hwe nkran wate mate na mi bisaw enwumre ye de atie fie de na du abedu afidie so me pa chawo mes chia atiefuo nyina na de edimi abeduru ha se enwumre yi ne se meti hoi ade yie na meye ti phone line na meye ade yie sori anopa amekọ ebi kura saa bere afi na mekoduru fi nti minim hwe eda wukuada ene na awotwe ne na enna no wukuada ye twam ena me ba panyini no o ka kire me se anti asem bi amate ne ene yesi me papa wonu onua na chiri mamienu a efre no papa akwasi amaaje wo mo kontokwa no wo mo ntokwa no aye kon no de se ye wo mo mienu asem o ama jona bo papa kwa me edu se ni dua se wongu no wowu wi a bosumo sensuo kro na obo odin no emfa ne yire ne ma ene ne nananom enase ye nam nwotwe ma nan mema nan da bi o sisai ye nam nipa onya dai wamfa ne yire ne ma ne nananom enase me ba panyini no wa wo nan mema miensa oba baako ena me nsoso mawo miensa ema mienu be ma baako nti se me ka ho a ema na ye nan mema no so aye nan nipa nwotwe no omfa ye na ase nti se asem baako no kan no wokum nipa nkono onua na nkasa ka ho ankono abusia baako na ane nti meti ye no papa mi kunu no onie ono nsoso okọ adwuma anadwo nti mentimi anya ho hwe kopem sa ade chen ya metena asesa ma ani fere dwuma beto me to beto me na mebisa no wo se han nokore adan na asem se dua no de ntokwa ne si memene da eje se chena na awotwe mienu efiri memene da kwasi ada dwada benada wuku ada nyina wuntimi nka ho asem nkyere me enkyere wo mani mu bia saabere no me kodwom me ba panyini ya meka so onu so wo fie no wo kwa ayefro nti emu bia ni ho nti ya obi ante nti bi enimu dia si wo fie anasa abontim ho bia ekopem se
obi ka kyerɛ me ba no sɛ sei na asi na efiri saa brɛ no nyina na mente sɛ mo ka ho hwee ɛna da so da hɔ saa ansa na metwɛn akɔbusa papa yi a no so se haane ɛte saa ntimi sɔre ya na mekɔ ni nua no nso so hɔ kɔpɛɛ no bisa na wɔse haan wabɔdua ne dua na wɔbɔɔyɛ no ɔno deɛ wankasɛ wɔmfa ne yere ne ne ma ɛna ase ɛna nipa na wɔka kyerɛ me ba no me saa kɔɔ ne fie na me kɔkɔ busa no wɔse ante ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ no wɔka wɔse ɔmfa ne yere ne ne ma ɛnso so ɛne ne nananom nka ho na ase enti fiada no na wɔtwe ne ne me bisa asɛm ya yɛkyerɛ me mu wie ya apɛ na mforo ka ba efie ha ɛna mbɛhwɛ aseɛ wɔ aseɛ hɔ ɛkeka ho nsɛm anti kɔ na gelete fa kɔma assembly man no wɔmfa nkɔnkɔ serve no ana abɛduru ne ɛnora ne yɛba ya nnɛ yɛahyɛ yɛ sɛ saa bere wei sɛ yɛmmra mehyia wɔ afidie yi so has enti na asɛm no ɛwɔ hɔ no ntɔkɔ a wɔ mo ko no sɛ me kora wobisa me asɛm a mentimi nkyerɛ aseɛ firi sɛ menim ho hwee ɛna mente fie masɛm nim na ɛdi me paa na kyɛ sɛ ɔyɛ adie yɛ a wote ne suo w'ani ho hantwo a wabɛsom yɛ wɔwɔ wɔ afidie so nyinaa ne sɛ wo kunu deɛ wayɛ kora wonim ɛnso yɛabɔ ne dua de wo ne ma ɛɛda ase nananom kora ka ho ai bɔne bɛn obi ka akyi bɔne bɛn maame na maame yɛse na oba na obɛka kyerɛ wo sɛ watena abɔnten no hwan ne ka kyerɛ no deɛ wɔka kyerɛ no no me pɛ masɛm bia premprempre enti me firi me ɔno wakae no me sɛ akɔ saa nipa ne fie ɛkɔkɔbu saa no ma wɔse han yɛfrɛ no ɔbɛba yɛfrɛ no fie a ɔbɛba wɔse deɛ asɛm no tie deɛ wɔnim bia a ɔbɛba no wabɛka na maame ma mimi sɛ wo wankasa no to the extent sɛ na kyɛ sɛ wo kunu ɔno ani nnua ni mpɔn ne papa ba ne maame ba na kyiri ma mmienu ɛna afrɛ nsu abɔ ne dua anhwɛ ɔno ne mfomsoɔ so ne naani wɔde wo ne wo mma nyinaa ne wo nana no bɛda ase na maame ma mehwɛ ne sɛ o woa wohwɛ sɛ bi wokunu ne wo ni nkɔmmɔ bi ama biribi ntwa wasom ɔno amu te adeɛ ka kum yɛgyene kwakuo na ankasa anum na yɛteɛ kwakuo bi ania timi mpɛ sɛ mɛkɔ no hɔ ansa ma mmisa wo ɔni nkɔmmɔ ma biribi ntwa wasom sɛ bi a wayɛ papa ne bɔne ɛna mo koraa no sɛ bi mpɛ biasɛ mo antimi antu kunufo wo nananom antimi antu ɔmo nanafo wo ma antimi antu ɔmo papafo ɛno ho abufuo na ɔde mo nyinaa ka ho biribi ntwa wasom biribi atwa masom ne sɛ ɔno wayɛ pensionia yɛ ano abɛn afidie ne kakra wayɛ adwuma akɔ pension na pension na chi ni wo fie onenam ho ɛna ɔsɛ wɔbɛpɛ biribi ayɔ ti biribi no a wɔpɛ ayɔ no ɛyɛ security ɛna wɔde ne ho akɔdɔm ɛna wɔsɔre a wɔkɔ no waba ɔsɔre a wɔkɔ no waba enti ne nua no na kyiri ma mmienu no ne maame ba ne papa ba ɛno no ɛna wɔn so wɔka kyerɛ ne sɛ adwuma no wɔmpɛ bi ma no wɔbɛyɛ ɛna wɔde wo kɔɔ ne manager hɔ nti wɔde wo kɔɔ manager no hɔ nom no ɛsɛ biribi kuta wo sɛ ne firi tɔɔyɛ nti wɔfa na afei deɛ wɔhyɛki wɔwoso saa obi a wokɔpɛ adwuma ayɛ nti na manager no hwɛ no din afei watɔ aduane kuta wo ɛna bowl ɛnso so wɔ office hɔ nti wopɛ sɛ wode aduane ne si bowl no mu na wodi bowl no a wokɔfa na wode aduane no si mu no wontimi mfa woso ɛna manager ne se sɛ saa na teɛ deɛ a kɔfie ɛnsa na wonom no nti woyɛ saa no na wɔtwe mmienu gyaenom na woba na mehwɛ ne sɛ wobɛboa a mɛma w'adwuma ayɛ ɛna woba afi nti na wɔtwe mmienu no kura atwam ɛkɔ bɛɛbo so me ɛna wo nua yi kasa akwasi manager ne taama wɔhyɛɛ no ɛso nti yɛnhwɛ na wɔse me mfa wo mmara asɛm no nyinaa ni nti ɔmfa mmara na wɔka kyerɛ ne sɛ adwuma wɔɛsɛ deɛ nyɛ m'adwuma ni ne sɛ bio adwuma wɔɛsɛ so santefoɔ na ɛyɛ anaasɛ biribi saa biribi sɛn sɛ kyɛ sɛ ɛnyɛ adwuma a wɔsɛ wɔno wɔbɛyɛ ɔkani bayɛ saa
ano was pebre utiwe pebre ukunu ne kan won me kunu no na ka kire onua ne se won pebre say nsama wo ka kire no nti won pebre na saa na wo kokotwa papa smesi board enye nyame a nko chi wutum mu enti sam we na wo ka kire no no ho an odan ne na obebodua no nya botire na se we die 7 prediasa uye ya board usan be di security wantimi anya adwuma no oba adwuma de be ma ntimi nye menya ne ntie se oba kura na 7 prediasa kwapi asi wa wibi tie ka so mfa de ana ne ho wo so no kura bi sa wo ntana de onum bi na mama nya botire na ne wo hawo ne se wa fidie so because 7 prediasa de e kan nyina ewom wako wi anwa wani board wa bodua sorry anu nti wachi wutum ha eno no mo agina so abodua na wa wi abode ampa wo be 7 prediasa ba ye kwadwofo wa adwuma mo ha ne sei ne de mi huni na mente so danti mi ntimi nyina ha nkase wo wi abode etinya botire nim ho hwe efia wo ba no de mu ana wo pa fie o se dua na wa bode akekere me ne me ma ne me nananom no eno na me pese wo ya na ne mfiri me so ade usuro ai mi suro pa edua no obo ne sei ndia ne agise papa e chirim fi se na menni ho mo papa na ankasa wa ha na minim se onu ankasa obabisi bibia kire menni matiefuo na ansana mekọ ne so no mesra mo sese de emre dani anu adani hu bi unya sika masika ne nsu fie wadi ase na premier ni na menka ne ye nkirew usika ni nyo yoku ne premier ni unya sika wo ka kra wo tim kra no me ehu se de ne ma ekọ nkan wa abrabom mesrawo me no ka sei Chevrolet Captiva ka bi abedwa so ultra modern one kra fe na abedwa so na bi abedu Ghana ha tienie Chevrolet Captiva ka me sese no ne sasu nyina ye se SUV mo amunim ka mu pa no SUV the type na bi ni aye no in a modernized way na sa ka we me so tena bi mu a woni MPs ni nyina aye pe uno mu nyina aye pe timisraw ko hwe bi na tobi wate emre ni nka so se aye yi ama on so dada hu bi na edigisem ne se chese owura ka ni mu a aye very spacious obu abusia chese mu na mbe du ana se du mu a mesraw se de ka ni sunu ne bante no mu nyina mbetimi akom timisraw chese kokol hebineto me de number no betudwa wa akasa okwohwe ka na ubehu se you esafata sikani bia so wotenam bi mesraw sa aka we aba no nkoso hene ye nom ne agawusunum ne konfo ye bi mu ntina abadwa so akwasi buafo nye ntina aba ne bu okra me ka kire wa no kura ni nyame anim ubehu sa mpampa yeskafo ka etimisraw ko hwe bi eye very spacious na ye ultra modern abefo kwan so kra etimisraw Chevrolet Captiva sakawe kai ma nabi mu kra na nyamia etimesre wo ya ba mu pani wo ya sofo ana wodi mesraw abrochirefo na mo bani nyina wo beduru ya ka na ye ba akopɛ Chevrolet Captiva na won so wadam bi na ekon no ye sosi so atumi say yes wan kasa atekam enye koyonko die bi mesraw etimesre etremu bi atra we su bia no mesre say bohwi na kwankran 105 Sprinters Road adjacent UMB na just ye be UMB pa Mr. Sprinters Road ye be UMB sanso na Kumasi ade ye ben askwa mesraw tenie wankasa number 33 Akowua San tenie number 33 Akowua San Kumasi residential area enso so ahye ne kase boyi pa tenie Kumasi number 33 Akowua San Kumasi residential area ho na ahye kase ne pa Kumasi a etimesre se nkyeremu bi atra we so no no afrem panimfo a sabrei o madaroma ene yanya Chevrolet Captiva kai abaga na memu asantemam we ya Mark Auto Spare Parts Ghana Limited o mo na de ka we abadwa so na wuram abo se you koroko oyeje number ni fre 0243 547214 0243 547214
mesrɛ wɔfa pɛn nyɛ wonti na mebobɔ mesi wɔ mo mbɛtumi atɔ kaa no obi bisa sɛ na kaa ne koraa no ɛyɛ sɛn tienie 158,000 Ghana cedis 158,000 Ghana cedis na anwanwasɛm ne sɛ yɛtumi de ma wo na wotuatua ne nkakra umpewe na apɛdeɛ bɛn saa nso so ɛna kɔba sɛ ukuta sika bum a ɛbuo yɛ amabɔ no yɛbɛte so bum hwi ne yɛde ama wo Timisrael, Ebuonini, 158,000 Ghana cedis. Number meeting 0243 547214 0243 547214. Sabrei, Ebusiamuni nyina dimentua wa ha. Na abɛhwɛ papa no sɛdeɛ nokura ne nyame anim n'anim asesa na kyɛ so no ankasa utumi sɛ ne honam no nneɛma nkɔyie kura Nemu Alaska Star Enterprise was it say omu ya #1 show distributor about quality and original wallpapers Mr. Insa Montesa Okwaku it mesre say nananom mohimfie post here hodo menu kasei and sorry radio station television station hodo se hobe ka be na wallpapers no obi bia bedu aka se have fe watena ye de sefataw Mr. dwumadie bia wudi a hoho beso da bia da Alaska Star Enterprise na so okoto wallpapers no Mr. Omusi 2021 yesi afi we mu no de 35% discount umpewe na apede benti atufo no munko tumegu dem na mututumu amanya mfaso twitwiridie agumubotom etimesre se nyina ye mohwene ahwe akira kwan ewo eye adum Yane boss FM di enmuhwe sanso so ne be Prudential Plaza enkranso de Tiptoe Lane ye be Circle Mall chemu bia trawe so no afi Alaska nankasa 0554 114878 0554 114878 na wetumi enya Alaska Star Enterprise na one no abo enkomo Dr. Lawson say yade bia hinta ni padwam Lawson Herbal Clinic ena wo so ba etimesre ye nyina ye mohwi na ye nkwaje ayarehwe ewo ehonomo yade afitri nyisu kwesi mo awira so mesre omoja me onompem ana wo honamani ni nyina ye Lawson Herbal Clinic okohonomo a tintonta yade no tonkwanta mapai na eniema ededa na akwam ede emaw etimesre se wankasa no ye mohwini enko abu akwa kena ye ben poste han ne paye echemu bi atrawe so no afre eye 0248619999 0248619999 multimedia busu akwasi o seye hure se de divi shama kuma aduonu enum 25 years ye nyina no eye anije ni nyina nsam nsoma atum da bia da mutie mu hwe ni nyina ne se ye dwumadi awdo ayedi no esomani ne ye ka nyina nse ya aseda ne ye de mamo na mom ye hya mo bosa afiwe ye betum nkyene pa etimesre da bia da mo nkoso antie mo nkoso ahwe ne multimedia busu ko ne ka nyina ne se fidie ne do so da bia da na mo hwe enti nyame wonto obi bia nkwanam no ma munya sika mesro ye kwani akotwa bidia na ye Charlie Ginger Leko teriyo Charlie Ginger Leko ebetu mesro etu anaye tibinu aba be man wa boka wa hwene mu a wadi yedigu anwaka mu kura enkom afe agoprama na ye ready be medi agro koyeso ototo papa so mesro ye onwa duru obe ye onwa duru so otwa bi eye Charlie Ginger Leko ebetu sanso no de Charlie Bitters abedwa so na postmortem ne mba me no enie mesro Charlie Ginger Leko no ye de akaka duru ewo na afei eye apetesi no papa go so de ene ye de akabo mafrafra ene nua yi di ahini ebasa na ekabo ma yenya Charlie Ginger Leko we no hangover multiply nya bi no nwati esiesie ni padua no Charlie Bitters ne so de ye sanom na ne edadi ni nyina ne se spirit wo mu so pereti wo mu ena ne habama makomako dunsia enua hini enua bra enutan ene ahwede aye Charlie Bitters ebasa onya bi nonom a wanum te ni watimi ate biadi mesra wanum atontimi ntibi ni a Charlie Bitters edadi na afei enema de danakwam sanso na habama ne wo mu ne siesie ni padua na afei enema toto na akwam na aye fine ehihyew esiesie Charlie Bitters mesra ni doso po de enfe Camps Multi Beverages Limited ye wo eye na hinso ye ben ginya se Ramzia ni akwaji ni doso ponche mu bia trawe so no 0246 955 678 0246 955 678 sabrei minua ben na kosem nyina ne se
kɔtɔkɔse nkakama nkaka ɔde ne widie na tua wu ɛnso sɛsɛ deɛ ne kuna kɔfa amaneɛ wɔhawa ba busua nim ne nyinaa ne sɛ ɔkɔnya na bɔnten tɔkwa yɛabɔ ne dua sɛ dua no anya no sɛ ɛbɛnya no papa no atea ɛbɛma no aka biribi akyerɛ na mmom mibisa sɛ deɛ nti koraa na maame ne haw akɔba sɛ ɔno a ɔnyɛ obi abɔne yɛde ɔne ne mma ne ne nananom nyinaa ɛɛda ase ɔbɛne nka sɛ ma mmo akɔ aba yɛ abɛn afidie no wae na apɔm te sɛn yesu adom wodin ne sɛn din efem kwame du sɛn kwame brɛ w'anim kakra wate brɛ w'anim kakra kwame na apɔm yɛ deɛ yesu adom ho yɛ wo kɛseɛ deɛ wo so nte sɛ yɛ ana na wote sɛ yɛ ana wote bibisa nkɛsɛ deɛ first part nem so first na wo so nso atakra na deɛ na asie sɛ adwuma me yɛ na mekɔ pension no asisi aso adwuma me yɛ no security no mekɔ night night nso ekɔ ayɛ na nti no mfa adwuma ba me nua no mitio mfa adwuma ba me nua no fɛ akɔsɛ ma adwo no me nua kuma no machima mienu no okay nye fɛ adwuma ba no so ohumi a otisma ba na oba mi fie mi so tembia mfa adwuma ba me ko oba ni fie nti oba no obetumi a aso mo ka kye no sɛ bra ene de anyi o nti mam sika mfa nkoto de anini nam de ama no wotumi eba to aso mpe mensa nti no no ono mu ka kye me sɛ adwuma me ye no me mpe ma no no onye mpe ma onya me so nsa me akasa me misika me free a in and out echo stadium me ne ko kura no na ba hwese na afu me akasa manska de bi eja kasa maame hwa edua da ho wanu asem ana be madua no ebenya no nananom ne wo ma ebebem eja mitiewu nti no u kasa ukunu oka bi eja mitiewa tim me ne ko che u kasa bia na ebenya nyo na bedi kanya me ne ko che nyo na bedi kanya na mitiewu nti menja me ne ko che no ina na to me am sika na me ne ko ye msayi man sika ko yi na ba hwese msa man sika to aduane di ene ye ko ye ti ko ye menja no hwe no a wo se nse wo so nti no onko pe aduro na unidi tina twu me nduru ha omra tina twu me no no kura na me ade me ka che menja nse ze die menja me fa amra no wose me ko twa picture de utwa sesi na yi ama sa wanyi picture no so nti me wana panina busa me na unua no we adwuma no o ma na na sa this ano ono fadwuma bai no imanska ibi go am timanska no ato ansanis great anom masa manska ka ho on fa ni di no na me say adwuma ran sem fa amro o say adwuma we adwuma fon menye am say adwuma fon nti me ko no me ko da na adwuma me ba no obetumi moska to do ani die no je me kwase a nti no mabo abanten so sa mabo container ese obayi edanchi ena menu apani so no won so otweretu sa ehwa enesi abanten so ti mijechi ma che menu an se afadwuma ma menu ano wo se adwuma wo de adwuma fon wonye nti se na on so firi mechi eba nti me hu an se o se ai wo se sai nam sa me se sai me hu an se wo sume
nyame nko anka me hwe fom so nka me nsem nka me konko abebu na o wan so ka ni bre na me ka che ne se wo umpajuma ntino na le mo juma so adwuma fon ntino obechi ase wokono a me hu anse wakotie gina wose ai ntu ese nkun so a ode nwi ma anem nana edase mitio na so kan say nto kasa no me so ade mankasa manka hwe ni penya o montim o nyina te manka hwe ankere no no ja ono okọ ne baabi eja mamisi wasem hwe untimi meyi nkonya ankere bo nsamba tieni eti israel kotokoso obi di adwa no obi kutu adwa achi unsam na wo ka no emu abubu apo mamisa abranti o si ono kra no fan security wo ahoden sere no wo ye serious won de oba tiotiti nyabotre wo ba no abukra na ne nse wo so misima fan security me de ne kom masa ho akopa djuma ama no tu de ne kwa na ye de ntimi ne kwa ye no afi o so mfa de ma no na nsane esheki no no so onko omrafie na oman 2 weeks to 2 weeks ndiro ha ale waba so ndo na masana busame o se unia no se mso se de e kakra enti amfa no enti wa amfa no obafie enna me bisa ase tieni yo se bi mtredi asa mano unia no so de sei akwasi amajo bra na papa di fo afidie so bebo anum dwa 20 misrawo mano fuma fa cheme koinsani a wawaje atum so ma de so na ne nse wo so wapian wantimi ampian bi na wo no koka se na wi asumasi bentene bode nye bode ni ntini obodia se opiem nam gya hono chichima chem enua pane no na se no ofiri baabi ba obi do metiko na o so sesen anza me sesen enti ewo hano a na o se okache me se nkwa my day na uchechema chemi minua enti me ntwam ho so me hu ansa dey wo ma hwefom o ma hwefom o ti wo ma hwefom no na dey wo so dey kan ne bere enti nma ni abre pa enti ho no na me ka che ne se apa adwuma ma o ka che me se adwuma fon no twaso adwuma fon no ko na adai entina o sa no eno se enti oye no na nse woko se na okotegina abontim ho a me hu ase o se ai enso se nkun na kumia nya abotre ja ti ye for 7 period so mtimi metum futrum ye ni wapia wahwe sese unia no pe won kasa ya wo ka obi okopa adwuma akodu ne nsa wo so de me fra ne koyinsani sesi a wo wasem ninti tieni na ade na akopa adwuma wa anya bi koyinsani ya pia wo wahwe wantumi anya akokodu ankopia na ahwe bi ade asem na aka ya eyi na hia oponse onu apia wahwe wo nyina wo bo odia mi tijira no no se opomra ni enko so ba ni enko na wantumi ama nimu no na me de oko nti oko no a ehona mu no odiko bodua no enti di asem na wa hwe a ubie wa no ka kire na ema ejina so a wa bodua me ka kire ne se me pa djuma o ka se djuma fun no enti no o te ya o ka me ka te o se
ntina akɔwi obi bɔɔdeɛ no ɛhɔ na asɛm no wɔ bɔɔdeɛ no wɔnya abotrɛ nya abotrɛ bɔɔdeɛ wia no na mpɛ sɛ woka no sɛdeɛ woka no na yɛne wo kasa yi wo nua no wɔtie o wɔtie yɛn ano brɛbrɛ ɛma abaato yɛkan bɔɔdeɛ wia no ɛhɔ na asɛm no wɔ ɛti sɛ wotie wosuro sɛ dua no bɛnya wo ne wo ma anaa mpatwɛ da bi ɛne ɔteɛ dɛ agya mmisa wawia bɔɔdeɛ ampa yɛkye wo kɔtom kurom wɔ obiara ne tua yɛnkyɛn kɔtom o na dɛn yɛnkyɛn kɔtom ɛho ɛbaasɛm ɛma nipa no kɔ aka sɛ nipa no ɔde bɔɔdeɛ no kɔmaa no ɛma nipa no kɔ aka sɛ wɔnye 1 million ɛmfama bɔɔdeɛ wura no ɛma bɔɔdeɛ wura no sɛ wɔne ɔmpɛ sika biara na ɔno ohia no bɔɔdeɛ nso a bɔɔdeɛ nso ani hɔ bɔɔdeɛ ni hɔ ɔtɔn agye sika no wotwa bɔɔdeɛ no hui wotwa no hui nipa ɛwɔ kurom hɔ ɔmo tee yɛ obi yɛ danseni sɛ ampa wo nua ne kɔwia bɔɔdeɛ no ok ho ba asɛm no awɔ hɔ metee ɛho asɛm baɛ metee ɛdi sesei no deɛ ɔka yɛ nyinaa ne sɛ mdo mekɔpɛ adwuma ma wɔ wo nsa kɔ wo so yɛ amfaw adɛn na woha me saa nso koraa na akɔwie abɔɔdeɛ ɛma ho aba asɛm sampampa wawie abɔɔdeɛ no wasan gyina so abɔdua anka agya me se wo haw ne sɛ sɛ afei deɛ wokɔ akyi bɛn afidie no ɛne sɛ anaa mehunahuna sɛ ɛne sɛ meka sɛ mpa nnwuma no ɔso agya ɛyɛ adwumafo yi a ɔso ɔnyɛ yi nso mba mekɔ adwuma ba na ate ba a mma sika ɛma tɔ aduane di sa ma sika sa no ɛkɔnom sa ɛne sigareti mesa adam ne kɔ masa no hɔ no mia msa ma sika ɛkɔyi na badwesɛ na ma sika sa kɔyi na badwesɛ ɛno nti akɔwi abɔɔdeɛ sɛ bɔɔdeɛ sɛ na bɛtwam agya abadwafoɔ bɛbam na nokura no nyameanim wo nsɛm na woka no menim sɛ nkane sɛ yɛ na woka no ɛna woka akɔwie sɛ wodi bem na abɔdua nka menim sɛ wote wo fie koraa nka nsuo no koraa no wonni asɛm ma mema asuo mmerɛm na asuo mmie duaboa ani so nkyerɛ yɛn sɛ papa yi asɛm a wɔkan sɛ ampampaa saa nɛte a ɛneɛ sɛ bi menim sɛ nsuo ti hɔ a ɔmudi asɛm te sɛ deɛ akɔ ahemfie asuo yɛ papa yi asɛm yi mede m'ani totom akɔnwa a mete so sɛ assembly man nkɔsoɔ hene yɛ a megye me ho ntrɛ ha Ghana nyinaa papa yi asɛm yi wotumi nkyene sɛ papa no asɛm a wɔka no deɛ nyame anim ni papa yi ɔne ne yere ɔmo yɛ dinsɛyɛ ɔmo yɛ dinsɛyɛ pɔpɔpɔpɔ sɛbio ɛyɛ wo nua no so ɔma ne sika koraa kɔyi na abɔdwe sɛ na ɔma ne sika wɔanya deɛ a wode bɛtena radio asɛm na aba ne yɛ asɛm na aba meba me deɛ nokora yɛ baako pɛ mempɛ nipa a sɛbio ɔsɛ nipa so ate aseɛ wo nua no nti deɛ yɛde meyɛ nua no mu nyinaa ne yɛbɛtena radio so ɛka papa adeɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ nti wosi dua bɔ no wabɔ a wawi abɔɔde a wo na wokɔbɔ ne dede sɛ wawi abɔɔde wɔ yɛn sɛ nyɛ adeɛ wɔyɛ asɛm wɔ tetete ɛnsɛ sɛ nkɛduru ha wobɛfrɛ wɔ bi na bi a moaka asɛm no kokoam na nam sɛ wo nua no ɛm sɛ wompɛ no asɛm no nti no wode no aba bɛtena mfoturo sɛ wobɛgu n'anim ase sɛ bia wɔwi ase deɛ nana sɛ wokɔyɛ nneɛma bi ne sɛ mfata a ɛsɛ ɛka no kora kyerɛ sɛ wo nua no no wiase nyinaa te me sɛ na mente yi o sɛ so mebusa mo kura mu di a mɛhunu sɛ agya wa wo nua wia bɔɔdeɛ na wobɛka ne sɛ mfomso wɔ nipa ho sɛ wo nua wia bɔɔdeɛ deɛ a yɛbɔ din no aka yɛbɛbɔ wo din no de sɛ akwa me adu sɛ nwa ɔkɔ wia bɔɔdeɛ wo din wɔ mu mempɛ nipa a wɔsɛ nipa dua no nana nka mɛgye sɛ mɛkɔ akɔda no so wɔmemfi wɔ m wanya adeɛ ɛsuo se me sɛ nka mɛgye sɛ mɛdana mɔ me nane because wanya adeɛ a yɛ sɛ wode bɛtena na woka sɛ mohu ma aseɛ ɔkora nana ebi asɛm ato yɛnua ɔnom nsanti wafrɛ nsuo de abɔ dua nana meyɛ nipa sɛ bia mu ne sika kora mɛboa
na wo ba tra de menua dua body menua na man ska kwa yi na boju say enti di an enti di an enti mi kwa mi say menya bi etra ma bobo ano na obi ba kra na opa ya go kra sanka ma je so mo ya mo nya sa mo nse nipa why nipa bia ye nipa ade papa ne ne yira betra na nye nipa de mfom so wo nipa ho se wonua akra ba ni ska kwa yi na boju sa we ade a wo de betra na asuye ni sei ye no ka sei nukure ni nyame no abo ne ya no ka ni bre ye kan akodum pempenso se ye nua akwasi amrado katachi mamfa katachi so kotokoso wodi ane ebo na on de o se asem ya mpanimfo edi aba no kure ni nyame anim onim fomso a waye ya papa edine ebo no nsafo yin se wa wi abode akoyi na abaju se nyina de awabo ne dua na me de hwi ma so kakran se ode ne ma ne yire ne nana no madase ya se eno de na na bibi akaka papa enye nti o se fianom won sia kopim se panimfo ebetimi age o momfom so atum na ne no mpodi mesre bafo no de sai amrado jamado akwasi amrado akwasi woni hire kwa nkama wa so an akwasi peja wuti me boys dozu na akwasi fasam che na dua no me nyina ona me nkonko dane ma wo na me de maami ni papa o mo abetra o mo ye ni pa o mo se ni pa aja sala wo ya sam betra ka se so ni to papa yire ne na na do mo aka ho na ye me ya dabi papa se wonua ne na abaji sa no na man ska kwa yi na abaji se ye de wo yanto ne nyina na ye ka ne nyina na ye ka o asembo ye kata so ntoma etinya re zese no ayedwa ba meda ne mo me ma anko me ka ofo nso ebunua de wonua o sebio me ba na me no nwua be kwa wo betemi ache me abo me but sansam na be kan na enwonya ewiase de kakra nipa boabo nipa okura so nwua nom nsa no anom nsa no akotwa body a wo so ye anim guase aja mamema nana eje mensa sikapa me no ka se mpasa so number 2 akwam hene chief producer na mani say ene kwan na nadma fa so no nane nesumi krom sa hene bia beto bola so hene mpa me kwa akwaje ebeduru mebinu obi begu bola na me na wa no kwa ma na foro ye na me sin na me ne kwa ifro bon na nadin awurade rokete ni we gu mu na behe wontie akwa bi na so opa hene adi mi ami kro mi monidi ana so opa banana woni wanya na nani bi ne mna ne ane de fe no tina na de nyame abo no nya na nani bi dia mu mi ajeje ne tata yo dudu obibie enkoso akwa mu hene ba akofе hene ba yi nana me dase o cheso hene adi esew ne fata o sam samra ne ready ya mo chiame ready beye ye mre so twere kan se ade bi o ne mre na we de ye misa asemi hu postmortem ni anatomy nyina na ayeye amra do sesei o hene ba anwumre ye chia tiefo nyina me da wasenso ne akonya de mame na ye nua backup bi se owura yi se bempere so wanya ade okay ene kure se body ade bi ka onua nanum ene de wanya ade ba abono ka ni bre nkoso odum se asembo papa yi ye bo mo homodi ase benya papa yi o si wonsia na nsia chena tie ni yo wonsia na nsia chena papa yi se nka obaye a na nko beka ni bi kran ke amfa nko afirika sie so ke tena fitiam ame nyina ye di ho nkobo o si bebi opebi onfa nko na sebe oni wunu na anya asamo a na oburu ni dua na yire ne made wo kan wadai ho na asem no ho na asem nyina o okay wunu na anya asem ena mo kom ntokwa na yire ne made wo maye wadai na wudi bo dua no nya no a wudi ne yire ne mada ase sabi obru sabi ni de kwan so wunu na anya asem na de na ne de made wudu be sa wo mu ya saba na so ye hia wa wo so wonsia na nsia kira sadi pa we say me nua ba ye bi sabi bro sister sa kwa we sabi pedua sa ye jama ne ho fa ne ho di ye jama fa ne ho di enti nkoso ya bo ana ya kodi fie ya ma ne lete nyina se o ye hia no so ma enti abadwafo nyina musampa ma wi esio me mo abam na ye hwe ni sei o ma bodua me si me dibi mu nti me ma me nane ho no ya na bedrum anim a sano de ono no obrom na so se ono no wo kwa yimfie ana so ko nsuansu ne edi asane efro na ama na de etimi dane gu so na muntie edua na wa bɔ no de obia ni ho no ne ya adwere se obodua ba be okra e be kire ndi dadua na me me che se ana bɔde ne ayi no
your friends abojisano e wana no me percent ke bebam e ke meka bia meja ne said ye kwaba say we wi abode na me maniska kwayi na abojisano e wana me anya me de na obedum bie so abodua dua na obo no me ne omo a ye na me no kraso we wi abode bode ne de say your papa say afase aprada any ono ana ebeti afa no so nemo me ka che omo say wo pa ma me we ye yere eno akowura busuan ti sasem bia ba emfa sa asem ni mienu emem dua na asem ne ka bo de nyina ye be ye aje ehwe ni say obu a wabodua wodi for pa so na enya de odi bem na etimi sisa ye woni pa bi wo ho a oye be bo nsam we ya obubodua ma me anso no a ubeti ane se enyinya ne nkola ne ne ma yo no do timi kwaye okay so te boy bibi sami ntimi nchiremu bebre o okay ubetimi akobo se ade be kire na enya no na me de wo mu dua na obode me hu nyina so bi ewu kam de me fin se e no krasa bode watwa e de na akobo hu dua yo timi de nkam nyi ni se benya wo se bia nse o kase obu o ye baabu nsam e na kasa so ye baabu nsam de ubetimi akoye no hormin timi nchire na enya wo yo dwumadie mrawie ya agya yebesi agina se yebema wa hu abusuan mobo me de yire ne mma ne ntikura na sesei aye mahiade nemom amanza bo wazibu afo owa obetum nchine nemom na ase piesie yemfama Angel Dominion International Church misrawo sofu we babro ne nkobenkunko ni fapa na nokra na dadi misrawo aye ntinu ahyew edua papa yotie se benya no se nya no enko benkunko ni fa pa kamnya babro na nkam ye kire o ka wa ye mbe show zezia ni nyina aseda piese bu enfama prophet Joseph Mensa misrawo on the babro no wako Israel ena kese nyame nwusra ne mpaibo enu anya sa anim die no etu on the Holy Bible na Bible key no ekuta no enu nti wo ha no se de etie biada wo bewura wariem sa warie ne betim wo kwa abrochire service anu benya ni nyina me se ko prophet Joseph Mensa na tenaye sunsumu ha biada misrawo wo eye oil bia eye angel protection oil Psalm 91 and Psalm 23 misrawo nya bia na de sra otamfu tiri so wate bayifo na so odene sade wo boa misi ni tiri so nemom ebasa awade mu ha nyina atu betwa huhum mu ubehu ana huhum bi no abeda obi kura de no huhum bi ene ni di kyese yedna kogya bosum bi ene o misro ni nyina no Angel Dominion International Church Prophet Joseph Mensa was who drew Natanae, no ma oil in this tin time to a spiritual attack bia, a quantum in Sembia or Bow. Sounds now how be at the dodging be Mr. Abrochefon, number Yamoni. Or maybe I was who we are Sibia, who friend in the so when you be bomber for a gun of 40, Miss Ramo, and Yamukra de Matwedi, and Seraphim, your security point will be all. Germany for US London, Ninjas, and Potemo would do now. Abroche my bed now, pay a year, Sabri, protection oil ni bi wo friend is onya bi bombe fant mesre ye nyina ye mohwi ni ankwa wesofo akira kwan Prophet Joseph Mensa etimatim Bola Junction wo ye adwuma edadwada ene brada timisraw ye nyina ye nkwa we na akira kwan sanso na enkran so amasaman Stadium Junction Jarvis ehan obutu ya wada biada ene memenda ni odi dwuma etimesraw enkokon so de Trado Salvation School ehonom ene no so kwasiada bia ye ne no edi ahia nkyeremu bia trawe so no no afre Prophet Joseph Mensa nankasa 0554 477 959 0554 477 959 meno kase medical ka kire mesika bia badwa so ka wei mi ama bom nsema ma no papa mesi ne seso etise SUV saka we wa hu bibia we ni ultra modern very spacious na mutimu a obi ahun han no konfo ye bi so kope bi ato mesawo so ji hudi akobodi na toka ni bidam mesawo disika mesika new disika mesika new etimisawo Chevrolet Captiva Chevrolet Captiva
Chivlet. It's a chivlet. Who's also not bad? As I come Chivlet, Captain. I got Cabinams with the announcement. Toby, Timisao, ultra modern, me who can, Miancasa, Metuche, Casa Buna, Wendy, Fanca Sentimestre, so Bianco Pebinto. Now a buono said the citron, the Edica Airful, yet me the flew, and I feel crown chester, who peking cransika, the honor would Toby dia, yet test for full of phone as a bear farmer. Miss Row, and Chemubia Trawation, Miss Frey, 0243 547214, 0243 547214. Now what me anya enchiremuno ewo eho eno mo me no ka say Franco Trading Enterprise or the phone ahodo nyina bi abadwa so Alcatel, Apple, Nokia, Wahel, Afe Techno, STG, Itel, Afe Infinix, Samsung nyina no ebi abusu wo eye Franco Trading Enterprise television be na pe Franco ono ankasa on television size bi a wo pe bia wo betumi enya bi Skyward and Asando ni nyina no eye television ahodua etimi aba Franco Trading Enterprise agweswan we na memo akotwa no asem ojusu police station sanso na phone accessories nyina ebi chargers, pen drive and afi digital watches, USB cables ahodua nyina power banks ni nyina no ubetimi enya bi wo Franco Trading Enterprise ahye no ekira kwan eni ejaba jewelry baako ewo honomo sanso na ahye number 2 challenge bookshop no so eye ben YFM ehonso asyen baako asyen number 3 adjacent Doom Old Mecom no so Old Mecom nchepe ebi eho asyen number 4 eye Prudential Plaza na afi Boss FM empotemu ha asyen baako nso eho na afi Kofo Clinic nhwe animu pe na New KJT ayesi no so Franco Trading Enterprise asyen baako nchemu bi atrawes no afre 0206 310 483 0206 310 483 and 0245 232 091 0245 232 091 Hakiba Travel and Tour Services Mr. Wakwanto mu nsem nyina afa kodan wo mu me no ka sei chese kamia se wankasa upe ticketing booking reservation awudo nyina ya be na wamanane Hakiba Travel and Tour Services and also the kodan wo mu Mr. Nigisem ni se chese ekoba se ukwa ama awudo bi so se Shingen States ahodo ene no Shingen States ni nyina na nigisem so no mu edi nkita ho a o travel insurance nyina no omo ye edi chew umpe wei na opede ben Olympic Games ye kwaso Tokyo Japan memu Tokyo Japan memu ni nyina no so afasi me think Tokyo minka say Tokyo Keze Tokyo say we see Tokyo semu afasi me think Tokyo okay into Olympic Games ye kwaso Japan Tokyo ye nyina ye mo hwini anka mom ye no mkodi kasubom ubetimi akwa bia gise ukọ Hakiba Travel and Tour ya so ye no ewo eye Central Mosque Asamase Central Mosque gate na no pe ehonum na so ye no ewo nchemu bia travel no afa Hakiba Travel and Tour Services in for 0244 219 836 0244 219 836 akwasi India spiritual doctor Prayer and Healing Palace. What I'm doing, Miss Osunsumu nsem biada. Utie me wanya concession eko tusika koko. Miss Onina nchiremu no. Was uko India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace. No timi emwa sonko ekwan so. Eye ntoya de wankasa efinsha wanya nso da so dwonso kete so. Uko dru India so ya atobecha. Miss onawani anyina se ye gonorrhea se Felix nyina otu ase. Wankasa obema no ayeke tekete aise pensre obemena ye boyi sa bobo ya no umpewe na apede be sunsumu abiada sunsumu awade promise and fail afi waton sanumu ntentan aye sunsumu asem ni nyina no uko India so obebo love me alone oba no obedo nko a sanso na be ma no wo ohun wa onfo ba bia ye nyina hwe na kira kwa wo ahene makokko bin 18 mu kumase ne oboase kwantempon so ejemu bia trawe so ni afre 0240 553682 0240
080553682 sanso so eno ye adwuma ya wada efiada ena memeneda ntwabie alomo bites efiade ensapankwa ene ye bon daru alomo eye tetewansa wate ase ni nyina ne se habamma wom ena chesenua hini enutan ene ahyehyɛ ene de chese apetese kronkron pa ne de afra alomo bites kai misra ko hebe bia ye no kra na ensa na akono emuti pa na anya bi nonum a wa bagya atumi say yes haban no eje omu adwuma etuwe no hangover emoti pa bia eye alomo bitters misra we authentic beverage in Africa ya herbs ashemuma etimesre ye nyina ye mohwi na ye ntwitwa bi ura drinking sport ana tese aso bia ye tonsa ensa wo so bisa eye alomo bitters akwasi buafo mansan buafo brekum nam 1 edu dia je ususe brekum budo osire osi akwasi sese wa anese eno ba adwuma akwasi chairman asam no ne bram ho no papa yi ano baba yo ne nua nya nche ma me ba ko papa ba ko ko baba ye amrado katachie afrensu abonidua ansonwa wasi wode ne yire ne ne manyina edase samre ne yire na niwo hancho wasi amfom so a me kura kwaye mimi bewu me nana no bewu aye pinso ngozo krubizo man hene krukronso ayemo krunso aye krukronso hene krubizo man hene enso ye krukronso se kura bi ase o obisi krasi ni fanboy ngozo no bro unim me wo problem nyina no nye duabo na ya na nipa ne bono but adan say u bodua no mina me no anya okay jo ni na anya no ni no enfanye so yo but o ma no fura travel kokodu ne ma ne nana ne yere o pato chese okay ede ne nkra na o munya wo hwe o yetse nda me kata before the me nim ba bia ye nyame obo ye free no na mo nyame obo before me nim how I tie cause ya dwen no sabi adwombo ne wo yetim unu ne akasa wantu meku unu sabi wo de ukwa ya busa na ya bi he onu kro tidua no so tidua ensuo no so no on pediabo okay jini ati konfo modua because so wose wo di je nipa bia ya achi a kada bia konfo ya bi ko beku nipa bebre okay kaya bi beku akuma sofo nyina aka ho ka sofo bebre ku akum wo ba ku kra na ko penabo no na mpata nse na de nyewe kuma onzo ko betwa na tum nso ampa kukuo ene niema yemfa nyaade sebi papa ewu na ne yiriwu na nana no wu a mfa so be ne beba so de amawo mfa so bi ani wo so ntino mese duabo ne de me yentime ende ede asantemam de atu ntwa because nipa nye na ju obeja abo ne di nti atu ntwa da but ba na wabo nipa wo hu se wo ne na nyame ne nkoso na nya ne asayam so ayemienu nkoso ba tifie a woni masam ne ho hwe sabri kura wada na ozo kwa kobondua de akora na kwa dance de me nyi saa duabo no entum na ya na me ya na nanum ayi abosum so ya na omu nkasem ne wie kakra nkoso bi akobondua ne battery fie won ka bi onu obo na de en komra on amedase na mo de twa so na minti de ntia na ba na saa na se o so bi akaka ne ntoko na wo ma me tifie o se se bi o kafro wo ni twa asiri ma me ni tifie o ti saa na bosom no o mo so kono izo mo tie fie no abefre na ade enipa beja no akura no nye ne hwe akura no nye ne hwe na me ka tell se minti nchirem kakro because obo a no e be bo nsam akura be fa so sebo so ba ha no se onkoche no onfa na domade ma no no eno ka ho na mo me de se me wo ware me nwia na me bi na bodua de me gwa ware akwasi tiase Abraham aforebo ehira na wonto atoaso nyina ti Abraham kofum ne edome na nkebeka obi ababo na aka se gya no mni ho o mai bo ne o mni we ne etua ho ka but na me kire se enen so de yesi enya oba amumu yo se nye suban papa enya de papa
Any say entertain way to society because Ubia 112 mebo duabo the quain. And I want him say Obi put duabo bia then of the life no boots and Ediani Kuno. Because over Bodia, my friend, obitum Bodia and Refudia to do the Bodia, and so do a friend crown with feet. No, I don't believe a biakum, nothing at twice and affair Hano. Intimacy. Why a bad one, some casa. Piano boy, you know, Funina, Nina Fru. Baby, what did you know about you? We bought a dear fool, we see an episode chasing. Intimacy, no matter say, Papa. Okay. Sabi, Uniano Coco, we are, Bordiano. And yet, never dear we are. Me talk a camera crash since I'm near me, dear, but maybe I'm cutting and anka. Manco school, I'm cutting and can obey me, Madame Sidianaso. What she see from what they are much cherry see. No, the gourmet, no, medarium. What did not assassin ever come as Abria, and Tiasin? No, Cocasabi, woman's career about you say, way news. And you wouldn't know man is a easy cat. And I got to crowd to Toman, one at the papa. What told you to your man? Who got the money I told you to? Why, dear, and got to the other mammy, look at. The did another video now, didn't you go? And no kind of cause what the mammy. We are not catching some in any gummy Tiarubi. Oh, because what a boy. Some of them be the kind of which. Not all the banana. Oh, ain't it, Master? Papa, I was now, Master Penny. Sofuti. Sofu be. Udi be kama kono crack. Sofu na be arba kama kono crack ho di nyama farina. Wa farina ba ko baba na de nya kra o. Ba ko na be. Be be nyim. Ene de nya kra. Enti let's say papa yi. Say me semo. Ase we say no. Mo ma ya ntwi ni pia ya busuan. Esi train kan che be before me fanko. Ono ma me bank pra ya tam no hwewa. Yeso yam show. Unu no. Ogu sesi e be ha o. Opa ma wonzu ebe ha no obenu no so ye sa de ntibesre munyina monko na monko tenase na monka asem ni ye na afi na ya video no akoda ne focus ya sabi amansa nyina no ma no eye fa ewiase mu nsem so nko ade awokwa obehwe bonim no adane dua ne jama ma numbia enra kwa mko numbi ma enti yeboa na sa wo ha no mfra ya busu antokwa akwasi ma ye hwe ma ne akwasi uti akonya so nti akonya so what ya kunya so me fe number better okay so kwa kwade bench cry am mamemra nana kwa mwine odaroma nananum akosi bo afotrase ko ba bia akosi wose trase akosi nsori ko ba bia wolete nana se trase esi duabo enye okay duabo nya de papa nkoso bi se bodua by wa modua ansan ho ba bi so na ye genu gwase kasagana oh me ka asem na na manko me si ye tia santimem ha no kura nya adwuma nti no duabo de to ntwa enkoso wonim se ba bo woni aje na anya woni aje mfa nsesa mo aso akoso wonim e ma ne nko woto ese mbo dua de bi sa na sa se woni beje ana sada na ba da for me tio na bi ko kan konya yere kwa wo bi se ye nko ja yere mbo dua ye mo hu ni suma bi no abodam se mem to ma fa ye bi fon na ma ba ko ton adi na obodua se me na aje suman ebia nsuno nkome na me yere tinim ba bi se ne nsu ode me yere ne madase suman se asem kon no we suma jimifo why dey body be na won waya se nya ni bi na wo na wo tumi bi a ye bi ni o mi ensu ade wo mu one wo ni ye ni obodua me se me agei se bi mpedua sa me menwu na fa me badase na me bada why dey ya wo ye komfo oni mu amamere kwa no de nti dia body nkoso ya body san we bire nipa Ghana no kura ni ha no kura ni Ghana na me ka kiro nti be da se me pati aro no aja mansu ogoro aja mamen kasa so ampa se na na eduru mra bi na se dia bono so ankwa wonti bi nya nkwanya yere ne me ana asamwa asio ma minti onti on se na na kakra me kan se ye ka se viabo a asem bi wo ho a se dua na anwura mu ana na woto ho ente so efi se viabo ne de drum na bi a se eye dwuma to bi so a enye nya ne se obo a no abo afra se de maami se nye
abɔgyesa ne bɔde awi ano a wapɛ mu nka brante ka bɛbɛ bɛ bia odi nti eduru ma bia enye okay aja man so ogoro bɛma ne ni kɔtɔ ka aja na mintio wɔn sɛ ɛka aduabɔ no sɛ ɔde afra ne yere ne ma deɛ ɔho po wege so ɛso ɔde fra wase nyinaa masɔre abetina hwɛ ho wiase ho yɛn abibi mamu a okay mese nananom ɛna yɛde kyekyere yɛ aduabɔ obi a bɛka sɛ aduabɔ do abi anyɛ no edu abi yɛ sɛ aduabɔ ni kurom anom a bɔne dɔɔso kurom yɛde bible ba kwan mu ɛnyɛ hwɛ ɛde yesu kristo bible na anama bɔne na atre na aso dem klase ko nkɔfo wia nkɔfo ade aso dem eti asɔre pani ma sɔfo ayi asɔre pani o ma sɔfo sika na sɔfo abɔ akyira hwɛ cause omu nyina asɔfo so gidi eti ɛso ɔbɔ akyira cause obitima te so ɛnyɛ wura ma bi na ayi collection ɔmutu na akɔbi na ɔsɛ ne botomu no ɔfɔ sɛ ne botom ade na ɔde ayi nipa no ɛnyɛ ne dɛ ɛyɛ ne ya ɛyɛ ne kra ya ade ne yɛ ne kra wosi kyikyira ɛyɛ wa ɛnam sɛ ɔni bi eti wosi kyikyira ɛyɛ wo na sɛ na kyerɛ amate na mmɔ mi ni kapre mi ni hwee mi de go police station abɛka ko fo adanse die bia wɔn na mi di adanse mi ni obi di adanse na mmom sɛ ɛnyɛ me ana ade ato me so dia ensuo ni mi ni mi ni ntam asɛm ma yɛn na mmom sɛ ɛnyɛ wo dia mi ni hwɛ mɛgya ase mi ni kapre na mmom fa wo ma o yiri no ma me de wo da ase ɛkyɛ sɛ ɔde ne nsa pan ɛno na bɛkyerɛ sɛ sɛ adeɛ wu a meda mo hu sɛ saa adeɛ no wode kɔto ne so no ebi a ne nyɛ nokorɛ okay ɔma mpani dada a wɔnyɛ ne bi a bi kɔ ewura Lawrence ne kaa sɛ bi ɔsɛ nipa mmiɛnsa na wɔdɛm ana baako wuyɛ ne kaa mmienu ne dɔm kɔɔ court yɛ ka adeɛ hɔ ne nkɔ ne wuku dɔm danse ɛsɛ nipa mmienu na akum baako no so okay aka nansa ame bo no so that me koboko di krum di krum bo so ne de won de ne ka ye ne credit a wo de beto se ye omu a ensuo ne beku won mu na mbom enye omu a na omu amode to ne so no eni omu mama amafo so kutukum bo wa yade je mai yen ekeko hayen hwa ogo court wa asem no oso kofa dance ni bra edipa wo zo le fa ye pa no court e be ka se ye pedance ebi enipa bia ni ho ana camera bia ni ho no ye video bia wo ko kan ya se na mbom me do ma ensuo wei hwa ye parliament opa ye fa eduabon ko parliament o se obi akoso ya with the bible no the Korean no the akoso o mo so obi akoso ka so bosun akoso ya obaka se dabi okay ko bibia bitibi esi hemom ye di ensuo ne saize ku ko ebu anu ma wofu je be ye wo na wofu bedo anu na bu enzu ma mi wato nyina ye miku na waka sama abekam ye wukuru so o kan nyina ne papa ye be ma nyina waka nyina kire se sika de man dot otojoto sika ko nyina bodwise nyina se wabodwise afuyi no bia ma 5 series o de ko yi wabodwise obeka na bontin se mama o si wo de ma mu nyina no we nam de man se di te no ade so ko bom dua na wo ni bi ade so ko to so no wo dwere ho na wo da so ko to so ye ko te be ko to so sa ne ti o maimu sa ne ti anybody asem to the paso asem nye no kra oni se nye no kra but wo be to so obepom dia show na asem ne no afa pepepe omo fata so mu wo mu fata ti ma haja nane e kire bi ufa asem ko to bi so konfo ye bi so obedane we ye bi to kese wadane a wadane dua chapi dia che nkrofo na asefo ewo so konfo we oye so konfo enso bia wotimi dane no sanso ye so konfo no wotimi dane edua bia but report di dua to onyi tumi sa de oye no waye fom so enye no ko be enye no kre sa de oji tumu a enso tumi de chaw wa enye tumu a enso fa chaw never chaw traja oba bisa sa me boa obi ne bo ni kurudua no bon dia sa de chaw so wa fa na cha kofo ba afoforo ono ko bo ne dua ti wo so afa na chiafo oba foforo no bo edua omo ko nsuma ye mo dane wantoa omo da gusu dane na ebusa se na so
nipa do say no afa ukura cha for mo say enan pe ukura je na baguma ko na bo bibia say wo of machi so ni mo no ye twa tro wo so ni mo mo je so ni ye mu omugu nsa no ana mu twa akwon dane no wo say nan pe aso nka che ni so da so nka che no o si so ni de David o de yinya ware o yinwa ware mu ka che no wa be man yinwa ware eti won say eduabo wa boro okudu so ma kana kure what na hu say what the Bible edi amano ana Bible man ana Quran edi amano no gya be kan say mo be ka say de people wo ka say de oh de bi o mi da manyame onyame de e hai gisa timuda ana ko buate na timuda sabe na we na mse me we but when the e pastor abua eti wadawroma de mit maka che wani apa opa ditum sa ade a wo ye no eye metwa trodi ato minia ne so ofan cheme na me yire ese mami toyi sebi ko sebi na abra de to so mami no chena ni wa oni mo we but odi ba wo kula ko fa be kan very good edi ade no wo kuru no kan ya se no de so no very good edi asem no de ato ne so no eye ni ya eti no bodua no edua to mami to do be bo sam obodua o ka so okun o timi se wase committee wo be se wase eti mesro ohene etokwa timi nkone eda na bro enye hwe afi akobo na so mitimi no nko enye hwe fa mbana chap enye hwe yenyan na dani agudie no atwa so no atwa dani no demo se wo ye wadwen se obetiti didi a wo se etuo we eka sisemu a ena eden edi ewu etimu akra so pedi edi a ko na ko dani no de ka tisa sema meka ye enye no kre na nipa na efa nchew demo se wo de beto ne so die okunu kuma na yede chebe ko shabana de papa bia sei chebe ne ko shababa de papa bia sei mame ma sofo Samuel Asante wo sofo utumu nchini se mama mitimienu ababai onde one ne ma ne nana no munim wo hwe nana no hwe yenu abema na ntom se okay wayemfum so so wo masika so obi nkoyi na boje se obi ade a waye de da na wo sa de ko kai na num de enye ya ka duabo a enipa bebre bisa eye curse so be curse obi eye duabo so be curse obi eye duabo e Bible mu na ya won say ya na ye Yesu ni ye ban na kwa se ye nya atwom menka ne sa do na ye nya atwom curse e Bible mu a obenya test bebre a e ka curse ho asem e Bible mu na emomu no duabo a eni nyina so no enye adwuma ba wei abrante no ebi o nyina so nti no maye debe okasa ba ba bia mesre ne se oboni dua ommo no ani nuane dua na yere ne made omu nsimu bi omu nka ho bi isi eniema da bia meka se nipa bebre timi dane nkrofo nsem ani ebi amfan se nkoso aka asema kire me onfan soma me se me koka kire obi ma koka kire obi ma dane ani ebetimi akofa abufuo de ha obde adan e de aba na bia akoye no akobodua yesre bebre afuto ne yetu ye nyina ye hofo se yenhwe ya no kasa yie se abufuo ba yankra yakoma ma yen kasa bebre anya sa e de ha bebre be de be ebebre yen papa yesrew ko unua ne honomo gyeto se wafom panechew no mfiri na akoma mu na fi onane dua no na oyere ene umma enya somdue de metimi aka kire no me da asen koso menso me da wase case number 2 ensem na uhuru ye pa ehuhuru na ebepai hey me see case number 2 uhuru Ishra 104.5 asem we de mu adren malam bi nani pepe se de tanka se ko samane tamfu nsuo wa paye boni pani wabu abrantie bi afaso na ne ho akwadim no hey tamuchuku na ye bisa malam ban ana edi sa nyamna semwe yi wasum wo wodi papa asantimem Ghana mem so wodi abrochirefo nyina atenenka case number 2 ebe yiri ye pa nemo mame na no mra mititiawa na yemfanje so say malaria fever what dreading ya dua heba
dear Insure FM Edin Yesi Ogana and Wiasia Fanaba Bia Air Tower Bubuano and found a Biao Yedin Yabesi Bia and Manu phone so. Ye hear so test NF Ako 8787 Ye veto 15 pesos per udem near Kosu Bia Yedbem Manu phone so. See a good Yamonsem, a Jadiamonsem, and Nigidiamonsem, and I knew Biano Yet the bro some procra Insure FM and what to be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another video for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. To be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another video for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. To be live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another video for kids to learn and have fun. Na yare ne coming to film ni aya hu yare kra bofo ni ya omu ana mo yes me Africa na me ba Ghana to me ba yeso me hu prophet the bana so o ma me no ma yare ni nyina koi ma me yes me sa koye adwuma me hu pofuma na se yare ni sa e ba be bo me na me ba ye to me ba no na otwe ba ko pepe duro de ma me che se sugar ane it is a stroke. Me yare na do bebre me kono ma adoni na otwe pepe me ba na che se a take from cry che se nwa bro adoni nti ase so a che se me hu de me nka na me hu de me nti prophet there so tenen ka ba bia wo bia tutumika na bra na so ye na ojerefa hu de be yo de ba first na me do to your friend says eduro no so no se me ma obra se ebra ni du abla eno kre but wo kwa na we ye o se na yale for pe no na akwate da se wo ye nti na ma yale ni se ne na esiti na ase ntunwie na ese ye tu ase but ono so kwa no o se so de ko chinchini kakra me ko chinchini ni sa ko ba we card kra de bube 60 kra me sa ko din number bi bebre me yi so se ya dia dance still yale na anko nti we ba ye no 1 week ni no na o twe pepe we ba ye ma shada mo wasan ba be check your pressure na diabetes bi wa last day de ma won na den wo hu difference bebre so ati bebre nti den na o ka kire mo diabetes pressure then na o ka kire wo de me ka kire ni mo diabetes ni pressure say so mo te prophet of 6 minutes and can o mo tutum de kan 10 no mra na so ye na oje ni fa hu de be yo mo dia yo we dia etie from asumu a madam ase bo kire na yare ne coming to so me ba ha menu na me bedu adwuma fo wampo na aka se ba me ba na se papa me yare be 2015 wo hwe me ana se ma me yale ne de yale bi pressure na me hu se abo pressure na ma wintin mu esisi ampa na mitimi nante nya me enim no kre ne mu o ma me kwaji eduru na me kwaye no o ka se nka me mranto aso so busumi wi no pe na ma je eduru na no me ka she nya me no nyam se apapa na wo meto ase ene se de me nsa we kura na mitimi mpomo ne se eso enne ma me wo se won nsa no me nsa na mitimi mpomo ne se enye se we de no waka shama no eye me ankasa na de onim a me nim tifie so bi afa so nante kura na mitimi nante de di kan ya me ba ha metema kwa mo me nsa e de me ba me nante nya botre ye pese tie fo tie nsam na wo kan ye prophet Joseph me say ye nya asofo bi o mkọbọ pa se nipa bra be ka masem nipa bra be ge say me nya sa de ni bi da na me nya bi da me ye bi kura nya me ntua me ka mama what the yale no say about 2015 nti say 2015 I will check here abesi say ya be 5 years one doctor do now dem do so no papa enso me kokora na check here ne bia me ba from pa lo kra na ye 116 na ba na ye dia pressure na me ba ha ko ye no masa ko hospital ko check me ma obi so be check ni fie be ba be check bia na 120 to be o kwa ya am senye no kore enti be person ni pa foforo esa be
no kwasem se metro so kra je dro be format ni am de ba ye dia ka meka se yare no se kra se etukura se sisi a nimpo no wo ankasa ma me out sisi a wo first a wo ba wo tena kwan mu be 3 times and wo ba one tena se wo ba watumi anante aba won sa na emuamua wo to ase na twetwe nyina ejai first pa no so me sorry se nka me ti we se me sorry a na me ka fra me ma han this me so me sisi me say le kansi so ansa na metimi anante e don me ba me ne be ba boy mi ne ba ha se wo ka me de a nipa ne doso nti ma me sisi a den na wo ka kire omo a pressure ha wo mo ne diabetes ni stroke dika bi kire omo me ka kire omo a pressure and stroke ha wo ma say adanse na mi die no enye so obi ne de a hye me na mo do mi ne opa da na wa abonte so wo dwa so no wo mo modern se omo be tobi na wo mo ano sika wo be ye fa nye hwe se wo kura sika na ewu a emfa so bi e maso na me do mi nye pada me di ka poto obi no me ansa na me ti wonka wo nhyira enti wo ntime na bi se bottle of asa eti bitia ti me hu se eye wo papa wo ene se dro no se wo ye de ne me tu anamo ti ma na mo tu am tu baaye no na ya se yo ma me we de me da se tiefo de bia me se kasa tenten toponko so me ba ha ma me de mfi sha say me wo 57 and half anya nya me azirawo adom hu afa papa hu afa sa no bi aka wako ha we mu kra no kra nya me no hu afa sna baba bi why na mami misa wo okunu pa chan wa wo say me wo mami ensa mami nu obema ba ko okay enti abura so na mu free pa chan okay eni me fa kwanya so na ma chia na nanu ma tran kwanya wa abura so eni assembly man ne committee fo nyina mo de hye kronkron kwa chiwa na abeduru ha no maame bibia be fan wate mate aha de unya duru a mo wa ma ne kura no nyame cheche owre aha susu mu nsem nyina ne headquarters ne ya bibia so nyame ya wate mate medika hye onkura wate mate na mi bisaw enwumre ya de atie fie de na du abeduru afidie so me pa chawo mes chia atiefuo nyina na de edimi abeduru ha se enwumre yi ne se meti hoyi ade yie na meye ti full slide na meye ade yie sori anopa amekọ ebi kura sa abiri afi na mekoduru fi nti minim hwe eda bukuada ene na awotwe na enna no bukuada ye twam ena me ba panyini no o ka kire me se anti asem bi amate ne yesi me papa wonu onua na chiri mamienu a yefre no papa akwasi amaaje wo mo kontokwa no wo mo ntokwa no aye kon no de se ye wo mo mienu asem wo amaaje na bo papa kwa me edu se ni dua se wongu no wo wu wi a busumo sensuo kro na obo odin no emfa ne yire ne ma ene ne nananom enase ye nam nwotwe ma nan mema nan da bi o sisai ye nam nipa onya dai wonfa ne yire ne ma dede pa puntana na empamudwa kutupa benua krom akrosimedu bentitiman dumase fumsu benko achigina ma otoso arafia ya we ya sempa na ya kwantuo asempa na ya kwantuo na ye nyina yetua ye mamumo ane twen dwedi edu ntwa e wiase mu nsem live e wo nshira 104.5 FM aja santuma aboso wo number 1 akan radio station. Case number 2 abrante bitimanim tentenso na de malam bia ya no de kotokose enwom diet ni wura na ankasa no obani gase mamu akwaba ya ben afidie no ben mam wate na wapom te sei udin de sei midin de Asion Runi de anke de bobo na ahadi anko amane ufri kuro ba so ya from China okay na mami misanti yempotem ati kuro ba so hanum wotin
Asqua. What is Asqua? Okay. What did you say? 21 years. Where did you ma? Medo. Udo Nkatie, Bofre, Kube. David, Abru, any Nkatie. I will find. Oh, you Kurumo. Ukrumo. Yes, we say you media Utiepa. Utie. Ya Utie. Ujidi. Aye. Ye did say we answer Nkwada. And Iabo manfo. Mbo manfo. Na asemi nto no odadwene ho da se obeba fidie so. Odadwene so obeba. Ene atiefo mamma ne nyam nwanwa. Oso odadwene so obeba. Na afi na aduru anya sa. Ene waba. Mami misa die ntina wadi ento ofia. Obeye den. Omi Jimmy sika na ba anum so mbo. Ya ji usika na bae. Nti oba ha se ye ne atiefo abedwafo ne adwumafo ye nya odai de ne nya ma. Mbo am na mi Jimmy sika na ma. Why na aji usika? Abroatia. Why? Ya friend na abroatia. Nana? Abroatia. Ani no kwala miansa. Edini biem. Nana abroatia. Na yemise wo. Obayire woje ana kwan be no fa so a usika no kodi no wo. Me bae no na me yawo nti na sika no wo mo. Ana msenka me be pejuma ye ba me yawo no. Na aya na monfo pejuma o mba chura klate so mu pejuma. Nti me frɛ me hu number no. Ana ayese ma ye mistake na makwachi o mo. Nti o mu so mu wejuma bibire. Me mbra onom. Omba boa me dia me pa bia mitima ye. Ana me sore nyam yanka so mu 26 million omo. Ana boy bi me ne no sirem no ogimidi. Ana mesra anso on ma me skana me fan so so anka me beto abobo ya. Ana me se nka bi a me yi ejuma na manye skana so so. Nti me no ana me frɛ number no mo se me mbra me bi su otechima. No on ba fami. Ono on ma na ba ko be fami. Omdi ma chini me na na china ma yakoto dandoa na me ka se ejuma na no omdi mu ko church stores bi to omdi mu ko mfie nto ono ma na me ko fie ono me hu se fie ne de enye ejuma no bi no oma ye fie no wall no omdi ma ko wura omdan no ono me se me fa scan embra ana na se enke ombi hia 20 70 million omo ono me gi 26 million na me di boy ni sika na shem glos mo ono na o ma me bu nkotoji ono me o ma gi sika ni nyina ono ma gi 12 million na account no ma gi sika ni nyina me kan o muso o mbe kumi na me di ko police for so wa o muntumi yo o mo hwe bebi a me fa nko o muntumi yo o mo hwe tumi me ka chiro bi na emo obi so tia o mbe kumi na jesa metuasi ya ujina kumase Asqua na afa number no dabi o fa number no eh misim besi wo techima ye ba bia diska no ko asem na make why ye adwuma wo krom bibisa se ye kumase a wote hen o si Asqua sisi ande meta Asqua na asem no nyansi ye na wan hefa na asem ne to se me ba no ana mbesi wo techima asem ne si mo techima wono Semini mo ono. Ufri ukro no se design. Chana. Kambeka Chana ni biem. Chana. Ufri Chana ba no. Na si techima. Na wo si wasa wo bagide. Misi ono mba se ejuma na mpesa meye. Eti usi techima wo se nka akopɛ adwuma. Tinka ho ye kura nko amakuma ase. Eti hono na akɔfa number bi wadan ho se wo fra pa adwuma. Ene kosi Wose hwan? Nana abroatia. Edin mpese mebobi. Me ho ba asem a wa na adindinam. Na ye bebo omodin. Producer guso. Fisa brantie ba be se enam yensani. Ya bo omodin bia se ebenya nana abroatia. Ehu amanebo ne emu nkyeremu bia de mse chief producer. Yensa be kansa ne asori. Eti usi tachiman no. E na ofre number no. Na nana abroatia se e wono abra no be mu adwuma. Bire.
ɔse deɛ mepɛ bia ɔno bɛtumi ayɛ me adwuma bebree wɔ ɔno ma ɔbɛtumi ayɛ ama me nyabotire heavy nti ɔka sɛ bra na ɔbɛma wo aduro ɔbɛma wo akwankyerɛ bi a ɔbɛyɛ ya ɔbɛnya adwuma ano ɔso ɔno ankasa bɛfo adwuma ɔso ɔno abɛma me adwuma saa na ɔkae na adwuma bebree wɔ nneɛma bebree wɔ tumi yɛ ma amanfoɔ na adwuma bebree wɔ no so tumi yɛ amanfoɔ ntumi membrɛ ɔno no bɛtumi aboa me nti mekɔɔɛ no na ɛnyɛ adwuma na akɔyɛ sɛ gye sɛ ɔmo so wode sika kɔma no na ɔno no ama ɔ sika nti mese mempɛ ɔma yi no biom tɔ ɔno ma na ɔmeyerɛ me ɔmo yere o ɔmeyerɛ me ɔma me bu nkotogye me nnuama nyinaa me bag mmienu nyabotire o wokɔduru na abiro atia wɔ no wɔne wa nkasɛ bi a mɛgye 26 million na wa woda ne sika no ma no na mmom ɔmo yere o yɛ mekɔduru ɔnom no na ɛyɛ ɔmo so woma ne sika a ɔno no bɛma o sika ama no aboro saa na mesi sɛ saa deɛ nyɛ saa na meme baa anom nto ɔmo ngya me na meyɛ dɛn mensa nkɔ ɔno nana no sɛ ɔmo bɛhia meti so nana no sɛ ɔmo bɛhia 70 million wɔ mowɔ nto ɔmo di nkan gye 26 million no na me de me boy ni sika na hye mu glues mu na boy ni sika no nte bia na me sɛ nka ɔmo gye me sika no nko ade a no nka ɔmo ngya me na me nkɔ nto ɔmo ma me bu nkotogye ɔno mama ma yi me no ma nyina me bag vote ID card ana boy bi so me nua na ɔno so to ne health insurance ana ne pictures nyina wɔ bag no mu so me phones miansa nyina wɔ bag no mu me ntaadeɛ nyina ana me yi ntaadeɛ no na me fa ntaadeɛ no dwane yɛ na je sɛ wo bakura wo dwane me dwane yɛ ɔmo sa se me nim na me ka kyerɛ obi ɔmo bɛkumi na ɛyɛ na abɛpie kumase me ban na me hu man bi na me sra no ɔno no ma me tensi na me de fa ka nti me hu man bi na me ka kyerɛ ma no ana ma no sɛ nti sisia no ɔnom saa na ɔmo teɛ nti asam no me de kɔ beebi a ɔmo mfii ni nti ɛwɔ sɛ anka me wɔ sika na me fa ka na me bɛsi wɔ kumase na me fa asam no mbra na nawo na ɔbɛboa me nti obi na dae to sɛ branchre efe ɔmo si ɔmo didi obi ɔmo kɔ baabi a yɛmfii ɔmo a police fo no mfii ɔmo de kɔ police station kɔ ɔmo bɛsi adedi watama ka ho runi meboa odini yɛ runi di ka ka kyerɛ yɛdin we deɛ nkɛde bɔbɔ yɛ mu obi mu yɛ kwase asa yɛ hyɛ wo bɔ sɛ tienie yɛ ka sɛ fie kɔ wa betumi de akɔ fancy yɛ tuka yɛ duru tachiman untumi fie nkɔ baabi akɔ yɛ no minnim wɔ no nyinaa ubetumi de akɔ hɔ minnim wɔ na abiro atia nukure ni nyame anim ya na mpanimfo asi utie owu a no atie nkwa nso a ma owu kwa no nkasa da bia minya kwanya meka sɛ ba ma owu die ntina nipa bebre ba wa asase so Ghana ha asantemam abrochire no anwu obi amfa na nkɔ sɛ wa asomasi ana obentene ya mu nti owu nso de anya abroatia ya de anukure ni nyame anim atantia de ye mu bi wa fidie yi so ya pese onya akwanya na nso yi hu ano producer guso efrew yi hu ano asam no nso odi a nso ka wom ene sɛn na yentimi hu sɛbɛya sɛbi mpredi asa no kra ɛwa asɛm bɛdadi na sɛ yɛfrɛ no so nkasa yɛbɛkasa ama wo yɛbɛkasa ama wo akwasi yɛnka mom ne yɛnkɔdwa so wo menim sɛ yɛnwie no na yɛ postmortem ne anatomy ne nyinaa de abrɛ yɛnkɔ akwasi yɛnkɔdwa so abusia ne sɛ suzu yɛba center fo akɔfa CB men capsules de aba bɛma wopɛ sɛ mepakyɛw sɛdeɛ nansa yi yɛsi January mu sɛdeɛ wɔda ne yɛyɛ no wotumi gyina onam so yie na wo bɛma ne yɛmfa pipe nkɔtom a wohia CB men capsules ane yɛkamfo de ama wo emu ani gye de bebree CB men capsules ɔno no mfa so wɔ so bebree akwɛte sɛ be Johnson ade wɔ na so kɔ Johnson na sɛ be ta fa maban ɛyɛ mfa so because one kata wo kɔta wo yɛ sɛ wo kɔ Johnson na ba sa so de party tu beto abuza grade de kan tu gyina wɔ na ɛsɛ Johnson ne ba bɛte ti ku ya ne de ewurade bata ma yɛm so nto twɛ de bonku ne to bia hu bi te ewurade
Try the dead do. Yeah, Trevi. What's a bit tired? That's a word. Just at the tree. It's over to a grad at the Dica Papa, Jagrada, and the other fetch the Hobano. That is in Sunday, the careful affair, Sunday Swaba. Come on. And what is Sibu man capsules? Ever bow more bows for him. Feel I come on. Let's see your baby one today. Nana ya be tifia a drop beer member drop beer baby or GB or the queer yes or to devil but I could know if I could have free dada now ye chair dribble or some member fan come off and I'm saying nana what for so free much of what's I make of more for me the command CB women capsules base somewhere come CB malakio ebe boama fever and typhoid if to a sea cry CB soap one pabo bon Miss Ocean Pabona would see a samaranko the modia and for chuchu now Hosimedu we are quite nam temporary nyina away nhuato ubetimi akọ herbal shop pharmacy ne chemical shops ahodu mu ana be 0247111671 0244111671 na no wono akasa akwasi ababa bia yira yabofra ba ko anya mfihia aduonu ba ko ye frɛ no Beatrice Tieku dodo na frɛ no ya na abofra yi oye kokɔ na afei kyese yate na funu mienu nyina ho o tribal max mesre Beatrice Tieku so onim na no ahia no ba bia asamra abusua nyina atwa adwo omani nyina ya hanto asamra yi omote Israel fam ha mesre abofra o kamfante na anwona etimesra wo uhia eye Beatrice Tieku a yire no sa Christ fan ma posifo ana mesre se fan kofie amam from CPC honom na one eye na wofo etie firi na no kwada beto samri ye hwe na ye hu no etie sre Beatrice Tieku ma me ya wayira ti ba bibia be share bia me se fan ma posifo ente sa fan ben share fam ha echemu bia tra we so no no offer 0543 643535 0240543 the number ni 0543 643535 0543 643535 Dominic about powder with just we say catch us a COVID kum nipa pi kwamruchi kra de ho de bobu ase ho ba bia wo se ba bia de nti Africa for ye ntube no ye wade de boy ho ban Dominic about powder unya bi na no se kura no pad good so him no anom enyumro be dan de good so him no anom e boost immune system no me nipadua na ho de nti ade bia ba na bon bongarat na te se nipadua da bia e wa ho de ope Dominic about powder to a kai se etu ade se diabetes stroke prostate body pains spinal cord na ye ya bomodia na ntu ase na akwa saf market ya master red obi ho ebu akwa pure leaf konongu jodas mas ni polina asapon enu achi se udu adanse atokwa adanse pharmacy ana fe udu ni wadu biase a osu farmer en FM security checkpoint so ukwa obenya biato na afo ni chemu coffee so Gifrak pharmacy tepagent heba god so Jarvis Boache bibia ni alpha heba afe udu asemfo sunsu a honso so benya biato Francis Mensa drugstore open doso po afred Domino eba powder mpanyimfo 0209949215 0209949215 na mpanyimfo atwetwe enkomo Rand Lottery Company Limited misraw osundaye sebia odihye bia to nanan wonse do no asundaye misraw twana adwuma ko papa wudi ebetua misraw lotto die die dren enu ntia ese mota adwuma no wo ya no nanka wo akasa wawie wo ho nyina nanka osika hwa no misraw we die wudi ni si atwa aka bombafu a etimese mo amani gi lotto twa ho agents ahodo sap agents ene chese lotto marketing companies ni nyina obu hono mu a woda wona wode no kwawura lotto dwumadiem chese ne sotia na etini nyina se ne nsurugu james ebedi na chese waboka misraw Rand Lottery Company Limited omuso do ho bebo omu a omu do commission be ma na de oha no nyina afa beto omuso ni nyina ne se omu sika ne yebotwo wudi ni se yetwa aka bombafu a etimese so obi bia fan ho mechem Rand Lottery Company Limited omu abrepo junction ye be Angel FM timesre se wankasa se obetwa lotto no wadi ne atwa aka abodwo so na so akoma atoyam de Rand Lottery Company Limited na ni gisam ne se omu ho keka ne sika omu won botwo nti omu sika no come on anyaka akura besiwa no ma gise trip be nwotwe eti de souvenir for ayade ahye omu nyam ne se asantemem Ghana mem so tie ne
ubetwa golden souvenir mesraw ehon kata asem nya ne titu asantemantem e wo se oba round lottery no muntumi ma atumi krata no wo mo na eye chese lotto adwumaku e wo Ghana nyina National Lottery Authority o mo de eye tumi krata no ama wo mo efa souvenir edwumadie ntumesre we di adanse so mu wosika wo pese onu mu di kasubom edi nkita ho number ni 0244 093 654 0244 093 654 nwanya Mr. Osai Boateng ya dodo na afa na jase on edo ma no abusene se Aqua Beverages Limited omuna kofa Aqua Blue Mineral Water dia ba nsu a jisi aponto ase adwabo bia so bia nom no manum nsu bia keke traffic ma aponto ase wo to nsa fra dom a nsu ebebo wo ye Aqua Blue Mineral Water ane ye kamfo dia ma wo na ene se upe bia to a ye on size ahodo 5 ml bottle ne sachet mu 0596 994 0596 994 992 nane mpanyifo atwetwe nkomo midwadru asuo kwabrasuje na ye bia so ye asuo simi nkanche osese bi nipa nye osane a wonhwe dipende bia na wasi ne tirase nipa enti misel chesi abapa yo ba ya boni tandua de bia froforo na busua ne nananom nyina na so duru na ye bia so ye ade ede ne se ye de pukura bodua ye de nsuo hwanhwan kiraman antoa hwanhwan na se wokọ sansuo nyina wokọ mbeka kire so bo to konfo no wadane wono nko asa antoa bedane antoa nko a kiraman ye bedane kiraman nko a wontimi na ne de aka no na so na ye bi wadane nsuo ni nyina ntisi ya bodua de hwan abrochire nsuo kura de bra ye betena ye kura wa ye bedane ama ho ato na ebi ofo etoche bi kwa na de yare ho atache no na no mekọ me yam hye me no papa bi ampaka me kan na ma ebi gire ono odi ade apenti ne dim se fita me hu no yam hye me sei na de statue be na ye bi dia be ho na mu te se nipa atache no odi asra no hu nyina ogina yaresa ansa no makọ kona na ye bi ho na omoa edam na abafie adwuma sem krata sem muti abrochi wakotena wa tena nkran kitengete ba be ye nko a tuntimi ma fie because ba fie be sero tumrika na ye bi emwa na ne nyina da nche ya yakwa kofa yes magani so sedi aba edro bi mamadro na ye bi dia badwa so busua se unya bi na nua bi a wakeka bom na se busua wo de unya whisky bi na se na de gu hu na bam na nya boka kra se kro wa pesabe sebe kotiki abosen no na time boy wa pesabe be mo be ma kese pa no wo de kona na ye bi wo ana de frame ankasa kra be mo de jawa se nyamno wa na eno osi nyamno wa na no na ye bi adru nyamno wa na eno na me kan wa to abita akwasi umye tumi san pa wo de ba kro umye tumi san pa san kwa de se ne ba bum sie no wo de ba kro na me kan no de se ni pedua no eno de me pese me kan me gum de ya ko de ko de se ni pe ba wo se de se ni pedua de me kan onya bi de wo ntanye oye mum enti na ye bi simu nyina mumma na ye ma mo be ma no ye baku totwe wankata hemu otum sa memu yes obana nkata ba jere ogina se ye adi de yes I need me adi mu pi je se nam wom ache sa ene ya bi no aguna sa man no wo ibafuka okay wa na se Dr. Mensa ufri kono ngone ne mpata mu ampacha na wasi wo adweso ti ukona na ye bi wa aguna sa man uduru hon makura keto akura be kire se na ye bi na konfo pi wo kwa no to na emom de agi na die akroma obi anim no e wo mpata mu ho na ye bi asuo kwabrasuje so ko ne si dan kakraka ntwa ye finya fitwa hia mpacha onye ono obwa ayazan wo ye na na ye bi se wo abrochi afren WhatsApp yi so 0557 667 510 0557 667 and I say obaso na ne kasa normal code ya 0243 1345 35 0243 1345 35 na ye bi atwetwe enkommo miwiana akwasi nya abotre enterprise insurance o se ma insure car na keke ma insure car na keke nemom insure car no na fili Mr. Wafinie the enterprise catch on say we can insurance the be on atena na be insure we some instant prices are who ye very amazing it makes say who insure car ni say ma free coupon ya de kobufu a ebombafu ye be ma free sanitizers nya chede bebre sanso na enterprise insurance say one ka so mu du agiramu se car no say atinka boni bia betefa bedan wo mu car kwanhia ana se bi wo de nam e bia de akobo obi ehun nsem nyina enterprise
so mu nyuma mu ankasa munim adwuma kue ba Ghana efisha dodo adie no ma besom Ghana so pomu odin papa timisraw enterprise insurance we say insure car no na fee omu ye third party comprehensive ne kura de misraw o car no techima na ye beyond repairs ye nyeye eno ase afada da ne ato emno brand new e de ama umpewe na apede ben etimisraw insurance ba utrim nko ade a e enterprise insurance e basa na wankasa waje atum se wa insure car no na mum wa feel Charlie Ginjaleko misraw me no ka sei akakaduro e na afi ewo e na eye alcohol papa spirit pa eni aka bom edi ahia saa na chese wankasa otwetwa bia e multiply obu onum nsa bia enwuna chese onu awoda so ne se oka asem gu asum na wa woji atum se nanum bomba ebomba framsrew Charlie Ginjaleko ndie wonum toso wankasa enyin carbon bia ntim se onya bi nonom sanso no de Charlie Bitters abadwa so eno nso ye de aba mama akoma akudunsia na aka bom ene ye dia ye na utwa bia wonum toso utimi tibidi ukosi anim so atimi dopa mi bu be etinya bi na nonom na basa wankasa no waje atum se nipadua na kwa nyina eniama asisi suye ama nipadua na gina brane Charlie Bitters yesa no mane edadin ye mohwi ni anko na hinsu ye benginya ase Ramzia misoni dosopo de no afre Kems Multi Beverages Limited 0246 955 678 246-955-678 Donima Steel Complex Misrao udan awasie no eduru so bonkwa de a wankasa fani nyina kwhye eye Donima Steel Complex ensa na bibibia ntoto na akwam emaw enchanse be na ope say lock panels Eurotars ana wankasa IBR Alozing Galvanized pre-coated roofing sheets Tropical ni nyina no uko Donima Steel Complex ubodi ni siema obi bombefua na wodo ade bebo so nyina so bra na baji bi e we yatena ye sanso e na wo bebo dan ne so a free consultation e na ye de ma wo e fa nua dodo abehia chance abehia ne na do nyina enu de sikatua bia enim timi so wo dansie so bonko ade ho nhihye nyina Donima Steel Complex na so de koda wo mu Asafo F Junction ye be Ghana Revenue Authority atena ye no echiremu bi atra we so no afrem panimfo 0244 126 625 0244 126-625 Food Lover Special Fragrant Rice moi de papa we anuncio de come on misubedi emon wa feedi pa dia Food Lover Special Fragrant Rice nyabidi wate ebusuamu nyina menu aba onu abi ma ebusua na ekunu edi atafre nensa emofra so eba se omo nkwahwa emu bia anya omo de gise Food Lovers Special Fragrant Rice so de ye jollof fried rice misrew chese onu a obi bia bedi no akamfo umpewe na apede be misrew udu dwaso na emu asemba otim nko ade a Food Lovers Special Fragrant Rice semu na firi menu ka sei Spanish garlic mixture and capsules abedwa so na nya bi nonom a obu a ne nase atatai ne nyina ase betu obi kura sa ade agini padua na boso misoni nyina basa eto ebetumi atwa osa nyina ase betu a Spanish garlic mixture and capsules kabom na nonom basa adanse no ebeye kese pa eti udware wie utimi se wankasa oti honam nyina ye ohene misoni nyina no anya bi no anonom ensebuo mu ha bia wonsebuo nsisisu nyina meso Spanish garlic mixture and capsules kabubom na wonso enunum bi etufo mohwi na monko PFA Pharmacy Colinac Dani Heba Freddy Mens Misty Heba Habmay Nisi Pharmacy sanso na Baseline Pharmacy KNG Heba ni nyina no ubenya Spanish garlic mixture and capsules etemu bi atra we so no afre 0266 114111 0266 114111 akwasi ansana meko India se no now se den de we when you alomo bitters on say yeto mo Canada da nye no alomo die ye ntwa bi me se pon e betwa bi we say se pon e betwa wa pon no me no pon a okay nya ma pon ye pon e twa so far and credit se panimfo se oje bodam ni ho ne bodam ni chini an obo aba ti ho ne sa bodam ni na wo kan ene me akosi enko me ne bodam ni no me mo a oji machini a cheze me ka de yenka me se me okay mpacho bodam ni mba be kasa tofu te wa so na de akuru kra de me de badwim enti se unya alomo bitters nza na no mu a ene u e bold u kasa kra unzuru hwe okay e ba woni so na sani fom bebia lomo bitters eye enubra na de ayo tunum bia
ɛsa yadeɛ fa nipadua no na ɛborɔ ne nneɛma ɛwɔ na ɛyi afiri hɔ nom afei wankasa bo sɛ nipadua no anya ahoɔden nti bɔmmɔden a nanom ɛyɛ alomo bitters ɛno ne yɛka mfa mɔ ɛyɛ authentic African herbal bitters as say yadia tum alomo bitters authentically African say o no mana de nyansa ene adwene e de ato ho unya mfie du nwotwe a mo nko ho onye mma oba wa fa afuru onsuso onye mma wa ofoforo onye mma o no mana de adwene ne nyansa e de ato ho okay ngozo ye kwa nana bi e wokru nana ba bi a obi a mo nana bi da se nemom India's spiritual doctor prayer and healing palace nana odefo adama watimi afre abruwati ozewano watimi afre no nkoso nyabotre etiefo ayi o masum on bepati nemom enase PS yamfama India spiritual doctor prayer and healing palace misrawo eya wo mawu otumuda bema wankasa babia wankasa omodin mo mpam aduru no wonyi ntum misrawo India sebra obeboa sanso na ntoyade wogi atum se wankasa wanya eye asase yantam ukotu sika kokko wo sebra no nkyere okwan kuma bi ufa so a wankasa bi sa anwano de sika kokko no nkwa na abeyi ni saa we na apede ben misrawo namani ha nyina ko India so tumi nyina every India sanso na huhumu aware promise and fail waji atum se wato nsanu mu ntentan ni nyina no ko India so ya obeboa love me alone oba no be ma no obedo nko a umpewe na apede ye mohwi na ye nko we hyebre mu ate na tumi nyina ni nchi ene India spiritual doctor wako eye India mem akonya nim dia party kono mu a mesro na kira kwan ahene ma kokobi 18 mu kumase no oboase kwantempon so echemu bi atrawe so no afre India 0240 553682 0240 553682 and 0208 2297825 0208 2297825 oye adwuma ya wada ifiada ena memeneda odafo bempa bi wadama na eje mensa sikapa ya otosumienu oyene meda wase akwanya beda ho se mala masamre ni dia ba asem mu tunu ho anamo na yenti ono nso de wo kafa asem mu oni ni nkita hodie die na asie twane mfoni kire tiefuo nyina enkoso meda wase ne akwanya ode mame de wo nyina ne se ni tiawa tia metwane nyina ne se sebe na abrewa wo wanchi abruafo sebe waya so brachie na wagye tumprekupe na wura esan na esan no ya bibiro ba se bia wum se bi se ogo yiska bro yiska bro na kopeye na sebe tetefu ya ba ya ye pem bia na ye na omo sebe nzongo no a boys mo be kalatu ni bi na koye ma we esansan nyina asan na ye bonu ko wiena na bosman ko tres wati ni dinda o mvanza o malam kase ewo ye bro of mantem tichimai ene wanchi wanchi subreso amse watiti nkura bebre ndi kura de dwato se ni so se ore ne nkasa na wonhwe na owura enfes kama no nyango so de mani we ma yoro ho se o ma be mu abafie ha abesere ne nansa se o wo kwaba na o diska nyina dai abre owura yi kotobro se bidanse ni wa chirichi ona tiwe se ne na wo fre owura no fafo no a ontime nkyere nje se ko mu fa so a o mu jizika se ne ntade hwe owura yi nko so hwe ne nso yie ekobe se na o twe no ba fie no tade hwe no na hye bia me krasa be se bebro yam punipa na san ura office ka ya fe me so mi program to ura fa cheme nyese bia me gu hu fie na se bia me kasa tiaw nyese den tade nyina ne bia ka ba gemu ho ewo eye wanchi ho ma oba o ma be mamu aba fie ha ne ya betrase akabre watiaw kabre watiaw se o nyame ya adoma eye enura yemfro nkoso se ne no be fa ko ne dia nana ene yenye ni sei wari wo we de person on se krama obeda obompa ya miensa bi ansa no ada wo se awurade so obeku krom afo nyina mesrew efie kuma ya metimi de yefirim efie ofo kronye omu niu oya no san aka se awurade se fie afo ogie nyina na enye ya mesrew me fie wura edan ya medan no de
kebeya yimini mi fiewura fim e fiewura no kro nyini ni wura na anka so nyini ni wasa bompa se ba bi kuma ya me dai de ewrade so oji mi fiewura ne makra na nyi ya me de jimi film wa bu amanfo afaso abu afaso sa brant ru ni de yesra no nkoso wo pesca duro obi ebi a obebie tetefon na obi wa bono wa frɛ ai ebi a ope esika de bre nya no brant and two sana mo no okodi ni pa wo sirim ode oba beye se oba bedi na dwuma bi o bi akintampo ena tetefon da roma na wa ni activity a be ko hu bi ko frɛ ye na bra na ye mo adwuma o me adwuma ye adwuma ye no bede na wie ye ni sumina so ni o nti wura na sebe enye sika duro ko peye na yesere ruade se nyame ya adoma dwara chene memene kwasie adwo obeto ye aboso nko tere ehye ebo se wura na peska na ya kwam bia so bi obi obetwe ndaba na aboso nko tere wo je da nhia ne da ohuni da sebe bro ni die kwaso no kwafo o adwuma mu oye adwuma na oye adwuma o banks nyina oye adwuma more than 30 years nti di nyame timi di adom no ano di adom no yema wura no ne brenya kwa ba won fa nsua de onfa nsua de wasade na sie no onfa nsua de se nye telephone no bia na ehu ba bia na ya frɛ of telephone no ko frɛ no na wie ye na ono wote wo no ndi nkoso ba bia ya 2 na makodo no na kwa bia so se maka se 2021 de ye nye na se 2020 sebe ebru ye mpelifo se e cha na adwo ya ma na nche na adwo na kwa mu ne me daase na mom obi amenani na ho me am ya assembly man me ya assembly man makoba akwa komienu da so te so akromfo ahu me mobo omubu me 12 million aya mentam kase me no kase omanfo mani antesa me radio presenter kase o me so omubu me 12 million hwa omanfo mani amusa me ohine o koso ohine me so omubu me 12 million na wa atifie omunya won be odan so abrante 26 me twanuwa ba na asuo mesre asuo obeti wonte ho na mame na me homa miti numpe na mesre se obi amana ni na ho wani na ho asuo abetrew se de ekom so be ya suma adwuma ekwampa wo so fa so na didi abosuma kotre yesrew na yenim se obeti atua na mo aboa yen abrewatia sika we me se anya wadwonso afuru so umpa ho asema abrante 28 million nkwade yehia ma me na no mba mititiawa yewia epanimfo ha me no kasai asuo kwabranso ye ne ponko ba akopɛ konfo ye bia ja salawa sanso na sofo samu asante o ha na amansambu afo akwasibu afo se de watwena no abia so no menim sa abrante na watwena no de akɔ no eno ogoro agya manso nso ɛwa ha me da me ho aba mititiawa say ya malaria Live on air and on Facebook at Love 99.5 FM, the Love FM Kiddie Quiz, another venue for kids to learn and have fun. All safety protocols for COVID-19 are highly observed to ensure safety of all kids. It will be live on air and on Facebook at Love 99. Now, me bedu ready man for one point I can say mami. Me ba am say papa me yare be 2015. Pusha me ana say mami o yale ni de ya libya pressure. Na me who say pressure na ma winti no esisi ampa na mitimi nante nya me ni no kre ni mo ma me kwaji eduru me kwaji eduru na me kwaye no o ka se nka me mranto aso so busumi wi no pe na ma je eduru na no me ka she nya me no nyam se apapa na wo meto ase ene se de me nsa we kura na mitimi mpomo ne se eso ene ma me wo se won nsa no me nsa na mitimi mpomo ne se enye se we de no waka shama no eye me ankasa na de onim
me nim tifie so bi afa so nante kra na me timi nante di kan ya me ba ha me tema kra mo me nsa e de me ba me nante nya botre ya pese tiefo tie nsam na wo kan yi Prophet Joseph me say ye nya asofo bi omukọbọ pa se nipa bra be ka masem nipa bra be ge say me nya saa de ni bi da na me nya bi da me ye bi kra nya me ntua meka mama wo de yale no say about 2015 nti say 2015 na wo check ya abesi sese ya be 5 years one doctor do now and then so no papa enso me kokra na check ya ne bia me ba from pa low kra na ye 116 na me ba na ye de ahen pressure na me ba ha ko ye no masa ko hospital ko check me ma obi so be check ni fie be ba be check bia na 120 tibi o kwa ya am senye no kore enti be person ni fafofo esabe no kwasem se metro so kra je drone be format ni am de ba ye dia ka meka se yare no se kra se etukura se sisi ani mpo no wo ankasa ma me out sisi a wo first a wo ba wo tena kwan mo be 3 times and na wo ba one tena se wo ba watumi anante aba won sa na emwa wo to ase ana twetwe nyina ejai first pa no so me sorry se ka me tiwe se me sorry a na me ka fra me ma ha bi se me so me sisi me se na kansi so ansa na metimi anante e don me ba me ne be ba boy bi ne ba ha se wo ka me de a nipa ne doso nti ma me sisi a den na wo ka kire omo a pressure ha wo ne diabetes ni stroke ka bi kire omo me ka kire omo a pressure and stroke ha wo ma se adanse na ndie no enye se obi ne de a hye me na mo ndo mi opa da na wa abonte so wo dwa so no wo mo modern se omo be tobi na wo mo anu sika wo be ye fa nye hwe se wo kura sika na ewu a emfa so bi e maso na me do mi opa da me di ka poto obi no me ansa na me ti wonka wo nhira enti wo ntime na this about 12 ansa enti mitia enti me hu se eye wo papa wo ene se dro no se wo ye de ne me tu anamo ti ma na wo tu am tu baaye no na ya ase yo mami we de me da ase tiefo de bia me se kasa tenten toponko Runi di anke de babo na ahadi anko amane ufri kuro ba so ya fra no China okay na mami misanti yampote mu ati kuro ba so ono hanum oti askwa okay what did you say 21 years oye di adwuma me do udo nkatie bo frɛ kube David aburu eni nkatie nko ewo fine ukromo Yes, mo nsɛm yɛ adwumadi a wotie pa wotie ya wotie yɛn wogidi yɛdi nsɛm ya nsɛm nkɔda ana yɛboa ɔmanfoɔ na asɛm nto wo no woda adwene ho da sɛ ɔbɛba afidie so woda adwene ho sɛ ɔbɛba ɛne atiefo mamma no nyɛ mwanwa ɔsɛ ɔda adwene ho sɛ ɔbɛba na afei na aduru ɔnyɛ saa ɛne waba mame misa deɛ nti na wadi anto a ofia wobɛyɛ dɛn megye me sika no baa nom sɛ momboa yɛgye wo sika no abaɛ nti woba ha sɛ yɛne atiefoɔ abadwafoɔ ne adwumayɛfoɔ yɛnyɛ ɔdɛn dɛn ne yɛnyɛ ma wo momboa me na megye me sika no ma hwan na agye wo sika Abroatia hwan yɛfrɛ Nana Abroatia ane no nkwala miansa ɛdi no biom Nana Abroatia na yɛmisa wo ɔbɛyere wo gye ana kwan bɛn no fa so a usika no kodi no me baaye no na me yawo nti na sika no wo mo na me se nka me be pe djuma ye ba me yawo no na aya na manfo pe djuma o mba chura klata so mo pe djuma nti me frɛ me hu number no ana ayesa ma ye me sik na makɔchi o mo nti o mo so mo we djuma bibire
mbra onom ombo boa me dia me pa bia mitimaye ana me sore nyam yankasa mu 26 million omo ana boy bi me ne no sira me no jimidi ana mesra nso ma me skana me fan so so anka me beto abobo ya ana me senke bi a meyi ejuma na manye skana so so nti mu no ana me frɛ number no me se me mbra me bi su otechima no omba ba fa me ono oma ma na ba ko be fa me omdi ma chini me ne ma na china ma ya koto dandoa na me ka se ejuma na no omdi me ko church stores bi to omdi me ko mfie nto ono ma na me ko fie ono me hu se fie ne de enye ejuma no bi no oma ye fie no wall no omdi ma ko wura om dan no ono me se me fa scan embra ana na se enke ombe hia 70 million omo ono me gi 26 million na me di boy ni sika na hye muglos mo ono na o ma me bu nkotoji ono o ma gi sika ni nyina ono ma gi 12 million account no ma gi sika ni nyina me ka o muso ombe kumi na me di ko police force wa o muntimi yo o ma hwe bebi a me fa nko o muntimi yo o ma hwe timi me ka chiro bi na emo obi so tia ombe kumi na jesa metiwasi ya ujina kumase askwa na afa namba no dabi ofa namba no yi misim besi wo techima ya ba bia diska no koya asem na meka wa ye adwuma wo krom bibisa se ye kumase a wote hen osi askwa sisi ande meta askwa na asem no nyansi na awen hefa na asem ne to sa me ba no ana mbesi wo techima asem ne si mo techima ono asem ne si mo ono ufri ukro no se design Chana kambeka Chana ni biem Chana ufri Chana ba no na asi techima na wo si wasa wo bagide misi ono mba se edwuma na mpese meye eti usi techima wo se nka akopɛ adwuma tinka ho ye kura nko amakuma ase eti hono na akofa namba bi wadan ho se wo fra pa adwuma ene kosi wo se hwan Nana Bruatia edin mpese mabobi ehu ba asem awa na adindinam na yebebo omodin producer guso fisa brantie ba be se enam yensani yabo omodin bia se ibenya Nana Bruatia ehu amanebo ne emu nkyiremu bia de mse chief producer yensa be kansa ne asori eti usi techima no na afre number no na Nana Bruatia se wono abra no obemu adwuma bire Osidia me pe bia onu betima ya me dwuma bebre wo onu ma betima ya amam nya abotro heaven ti o kan se bra no obema waduro obema akwankyire bia obeye ya obenya adwuma ano so onu ankasa befo adwuma oso onu abema me adwuma sa na o kan na adwuma bebre wo no me bebre wo timi ya ma amanfo na adwuma bebre wo no so timi ya amanfo ntimi me mbra onu no betima aboam ntimi ko ya no na enye adwuma na ko yese jise omso diska kwa mano no na ma oska ntimi me mpa o ma yini biom to onu ma no me yire me omo yire o me yire me o ma me bunkotoje me nyoma nyina me bag mienu nya abotire ukodru Nana Bruatia wono woni wan kase bia mejo 26 million na wa odani scan ma no dabi na mom omo yire o ye me ko duru onu no na ye omso man ska onu no be ma oska ama na buru sa na me si se sa de anya sa na me ba anu to mo jam na me yeden me sa anko ona Nana ne se omo be hia me ti so Nana ne se omo be hia 70 million wo mo nto mo din kan gi 26 million no na me de me se boy ni se kana hye mo glue mo na boy ni se kana nto e bia na me se nka omo gi me se kana nko ade a no nka omo jam na me nko nto mma me bu nkotoji ono mama yi me no ma nyina me bag vote ID card ana boy bi so me nua na ono so to na health insurance ana ni pictures nyina wo bag no me so me phones miansa nyina wo bag no mu me nta ade nyina ana me yi nta ade no na mfa nta ade no dwane ye na je sa wo ba She
Israel ma munsuro nyame ene yeyu aten yemu aten said your bobret here said you di bret here akwanya wo bia msisuro nyame so ye comfort so ye sofo msisuro nyame eliasi ewo na brant here timi ado party tinimo wiem enya sika kakra nkrodo so entrafa akonya nguase obakuma sa be bone bra Abriwetia ayire no ne mna anti agiska na firi nsem afio kwabna suje ni ponko ba akopɛ konfo ye bi we no memfra no konfo anadu sini Abriwetia yi ya asɛm o nkwanhia o asɔfo nye sɔfo binumo omo sa asɔfo din Abriwetia wonso so sese wo dia konfo nso din bam Asio Odafo asem no ne bram ho na kakra me kan se yesi ya be kwa sorry no sorry your praise be your boss yo sorry ni bebre na emom otri ni de ye papa hwe akonfo no na na ye ka no koye nsem bebre excuse konfo na akoye nsem bebre na bebre no abase me ka no hwe entina da bia me de me picture ato me lano so na akonfo bia yi me pictures no ana mo de aye bampo kwa mu ho ekọ kofiase kwa mo yeso obi asisa mo de me picture to so bo me wa grasa amai obi di bi ya dwuma okay omukwa internet ani akoye me picture kwasi madam fu yo America onso ne ho ewre mo me ko me kwa ya me picture yedi aya sambor kase konfo ye bi me so me die me onkwa na me se ya me picture di ya dwuma na emom no me nka hwe da nyame beba no bebu atan no na se onipa wei etwo na se mobomobo wei oti kroba na afri so China. Neso kwa China. No kwa ya adwuma. Neso mutbi ko bu no na mu disika we ya. Na wo kasam na anu ode. No Nyankopon beka de wo mu nyina. Na me se ebebam. Hwe akonforo mo ya san nti na wo se ba yi me ho afiri mu no. Me hon me ni bosum bia wo fie wo. Ha asofo tibi babi. Jidi kokko tibi babi. As the fourth be me what will be at me baby. Na de ma me ya me nya nsuo no. Yemre so. That my ba betre. Me ba betre. Me kru no ye DSP. Etimi ma me kwoto asase kakra wo ho. Ana mte so ya na me kwohwe no. Ana no ma abofa me ho anti na me kura bof road. Ana me bubugu ho. Enu na tia me konkra no obe srema ade amede ma no. Eti ayamumre na ma me nyaa me fi obi atimi ba wo ya sorry ni kwa wotimi ba bi eya nsuo awu na nsuo yi so wo pressure no bia na ko atache nsuo no ye mfe nsigya so eti na de atache ya adwuma no fi se wo de sigya so a ebe ye black ebe kansa mebre na kire be ba be kire mumu enu ti na me de atache ne ya adwuma hwa wo sa conform mo se afra ne sei Abriwetia ade a wo ye no Sonyame wate Sonyame pa no Sonyame a hwe abosom no ntina akonfo baako no omo komo a omutimi nya emfie wa ha no abosom no kum omo papa fi so mu di bone papa tito akonfo ma no kra de sabio hwama ebi ewom na meme izo so ware ba aduason fi so nya odware onyankokore hwe mo akonfo no ho enu ntina me se me mayi me ho afiri mu no me nka la no ho me de obia me se me nka mo me mateme ho me ho kra metimi abo me mpa ye wo ho so la nsamfun kwa na mutu anam didi so bi kobra no fasika begiska na wo so me ba asio binum me se binum sa wo me ba wo se de wutie no kodru kwa ni acho bia gwa me ko wo adwene na ya adwuma ami akwaji usika di kwa na mo ya sa na de em se munni badane ye
akonfo ne bi ewo mu hwa ahu sansamfo na mo de tinam de me picture I am proof obia hu me no oh meka brofo na re wo mo ti abroje brema memra hwa and something for me no be some na mo ke kara hu ene nia ma fo na mo ye ya no first ka be dis kana na me na drum na bia hu ehu ya se nipa koto apa ehu ya se nipa koto apa na no makoto apa ma me mpabo akote we nyina apra esu na we abatro be ye de se we mu nya ya se acheche wo mo oh se me ye bi be bo aduma ya aduma no bubu obi a ha se ache me oh when you are near Kotoba Makoti, Aquamacotum and Pabwa, Pabwa, so go in a different match one say, they were quite gay wedding in Aquati. When you are some papa, when you are as a papa, and to me, dear, I comforted be a woman. Most of them first come make this Kaoka. Yes, you go both too. Yes, you go to what them. Hey, medio be obey matam. And I'm sure that time coming to the face. I show you create what you are numbers, no, it be soon be here. Do be yame number is 0243 13 45 35. Esio tisia ono adwuma be na ade ama no se de ama no se ye do adwane ba no ya komantam on mantam okay mantam jane ni ina me hwe number ni bi ma kwesi ya na ya bi number ni 0243 13 45 35 0243 13 45 35 ana WhatsApp no wabruchia okay 0 memfre WhatsApp no yemfre so ye kasagu so na ye bi mpacho ye frɛ me asomesi me kasa free New York me hell no agbe no wasend aba ono so bebo tie no so aye the same thing okay ukotwere bia de ba ukotwere ukoyesa ukoka brofo akese de aguso ade so free New York no wa baba kenkai okay wa baba kan a kire no nti yentwere WhatsApp no 0556 0557 667 510 0557 667 510 okay nana ya bi WhatsApp number no nana ese me kramo ako na asama dane se na de odafo sie mewuram eti free ayi koye ba bebo jengre no wo obrochi abetumi ababi enso ani panye wa twa ticket na bra ye wura ensuo num se do se brem wa ta fe de enwuram se for 3 years o ma me nwuram o se afa enwuram wa ho ba na wo o sa wo sa ensuo bi ma eko bibia wo be ye bia na ya na chichiri wachiri eti abrochi afu e ekoma mu o na mom no mo ba yeso bi de na ho anwan edi no abrewati amwe yie na ya madana mo yi obo a onso frabroche bae no kana ha se na aye gidigidi no akwana yakwaji ni sikadi mumamo ni na ho mumamo ni na ho mumamo ni na ho etumfo na mom akwesinya abotre abrochefo ada bia omje beni edi dwuma ebom Linda Gemman na ya Bingi ene Arita Bonzi DJ Clinton Higadomo Ratkin mu nyina mo monitor dwumadie no mo nchia emfani Abra Jane mo ne Evrino Wusu ansa Steven Akwa mu nyina nyame wo hyiram abrochefo amomo me na fofo bi cheche obi a na mom ye bedi bro ndi obi a mfre se de mo fre afa agwazi agwazi asamnu de omo agwazi corona no corona agwazi wo meet ba ko me pese ye be fofo be mo ko we see nisika no mon ka no krenche no hwe ma men ka no krenche no kre pefe yes no dey inta me ka ma na so ne wura be ho na wura be ho no de ade na nda so sa na emfa sika ne nsa nka mon ka nchire no what you say nensanka dintiram se nensanka Bible say ni bre pone edo wafa to the umu senko ko piska me so nka na abazo me kan jojo ya gidi sika na adi okoye double money oboa wakose wakope sika ana atia fa so anya ye unyini so ha wani ka asem me ha mani o na de to uti ade na ekonu hu ana wakope sika wodi kakra no kope double money ana abotia na bro otia na djuma wo ya no no okay omunya mo tete TV so ana om yesa na ma no send na me send ma ana hwa send na me ni nyina Ghana by the near no ja manfo gu TV so na sebe yedi nsem fo de kira manfo
Oh, what the TV so send mama send mama. Na mama say na fe the TV so ngire ni ya na man fo bufa so. Ya kwa bi no na bra board to no. Me say okọ se okopesika. Nana. Okọ se okopesika. Okay, double money. Okay. Ana amfa. Ana esa na no baba sha. Oh, ana atia fa so nti mo kan che no. Masa, ewiase e won ye nyina ye nya mo de mo kan se bre. Enti na tofu mi ka che na so. What mo kan sabi. Enti mo ka se de na mo sabi ye ni kwatie. Mo wi asori ma ni nyina, mo wi asori ma. Oh, mo kan se de na mo no sabi. Wo ba nchira yi. Wo ka se ntimi mi to ka se edan nyimre ka prekwe ni mu na ye bia daruma no wabo kakra je mi nsem. And then you read ye. Capre. Do you want time in your man? So man, time now. I'm 5 insurance of Jawatem. Oh, boy, shows him. The Mamudi. Oh, what was she in him? What you say? Young Nettie and said, I didn't know what's a force. I know your teacher. Obitim de naseba ne abuka bugas kaka ne atimi de abuo ne pano ageko na so ye ne etia no ye ze ye de kom ne ye ho kire ye na sabi aboa no yeso odwan no hu free efifire but hu mintie hu yete fidie so amanfo no si ayeye wo ba nyina wonim so obakata na ya jizika ebi amanfo behunu mo ba hu mo bro bi anim wow this come ben bi ampacho fa bra mamini because ya kura ho kire ye ya jiekatua December the diwie na ata is economics de ebo akutite January bende na onjai de woye no masa ewiase ewe fansa ye adwumaden bre omojani wunima ampanyufo bra ma bre wo momojani abi no ene hu se bi apanyi bi teneka mo onim se de bre ne wunim se bro nya we wan live within your means de antina bosumi afa na abuka ba wo complain me ja de oka no na nya we no anga se hia me sino na wo ho nchiro se wo de ba me bobo dem no nam oh enti bese awiase abrabo na ye bo no ye nyina tie na we se enim kwa fa na ye bi ye nyina ye yonko sɛ na ebi sɛ da bɛn ya ba wote nana yɛsrɛw ebi a ho kyerɛ banti uni esu nkasa na wɔnyɛ nyankoma de bi ma yɛnyɛ sika masa wiase ewe no fa me kwadi wiase bibia na hɔ kwa fa we de yɛ adwuma branche sɛ katikati ho tintintin wɔn sapa adwo no sɛ nkɔso nsa gran okay wɔn pɛ sɛ de bɛ adwuma me sɛ okɔ ɛdɔbɔ mɔni na ate afa ne so obi ani sika mon kan kyerɛ sika na ahye sika na ahye akwasi susu ya kyerɛ ne sɛ nka branche ɛkɔyɛ dɔbɔ mɔni etini sika na ahye lemo me ba sɔfo Samuel asante ho wɔsɛ sɛ de na je kan no sɛ ampa sɛ papa no konfo na odane dane mfra bosoma ko kire na afre akasa de a megye di se enye feska baji skana na branti okwakoye nemum esan na ayede ben ato no etimi tu obi a menim se abranti dem se wanko school enti akenkan ne niema bi na efa no na ma na yeden ebasa na sede na na di kan abeka no yenhwe anim se enkosi Monday no na ebehu se eyampa ana se enyampa na ebehu de ebekwa akosi nti mesra abranti na se kan akoma to yem enkosi Monday na yede na de besi no de behu nemum no achi no mo wani na ho o kona na udi na chi wodo fa ha wodo sen ha wodo kwa wodo sen ha no na se wanka sa nso busa ho se ahefa na ode meko ede adwuma na ode kwa akoma me eno ane se ode udi na chi sa ai se odwan bi a obi di ahoma so ne mene ede ne ede ben eko enti mesro ma wei enye suade e ma wo wa brabo so se de be atem bia no bibia ye no obeye very smart enko so me kono da bia metai ka se emema bebre wo hono mo a o maye mre wo mpam emema bebre aye mre wo mpam esan enuane a yedidi e wo saa ewiase wo ya duru mu enuane bebre asai enti bebre anya pressure bebre nso no mo yere da se sia no ma jamu bebre nso koko hawo mo emema bebre na nso omo be ma fon wa na efon se wo saa hawo ibia frame number we 0241 84 74 83 0241 84 74 83 obi wono ma na
pressure and etete wabrabo pressure ya de a ɛha nipa bebre abrabo ɛwɔ baabi a yɛdu wɔ saa wiase wi mu wo de frɛ me number na me de ato dwa no obi wa na diabetes pa etete na abrabo wo de frɛ me obi wa na koko tete no etwetwa ne to Bomodin so be frame number na me dia to jano. Number ni 0241 84 74 83 0241 84 74 83 Obi person who be me wa me ni Insira FM ni di nhwe no mu pe Insira FM wo top high traffic light na say hono mo me no ni di nhwe no pe ba bia wo bia wo pese ye de aduro ni manu wa ye de be manu se be ma wa ye mre tie me se ye be maduro ye bibiduro kan se pressure na teto stroke na how diabetes na how usisi ya wo ya onje ho a enje Bema afon ebia na egono syphilis candidate Brehazia chlamydia and etete wo ama bema na afon bema woduro ewia na ma woduro a ode stressa bema no be boyi a be sanya na sede na etie no ni nyina so be frame number na 0241 84 74 83 0241 84 74 83 nkoso me da sipi etiefu adofo mo nsomu brenie 0322083581 83582 83583 na wonso yatumi age wadwen kire ewo dwumadie no eso hello good morning. Hello good evening within baby at the Fliminia hello Mr. Within baby at the free wakasafiri peki Nitio minia mesra wa wankasenka yetimo pa pesenka mumbwa ai boy na monji ska yesa konfo no muzaza amanfo dodo obi so za me sa pe za ai ana dia boneka ono ye konfo ono so na o ti drobo no wa o de na fie ade ye checha se fasika semsa biya Anti Ramon na etio pa. Mati yebebua mu hello. Angozoi. Hey, Dovin. Madwa. Bejozo. Na Josu mchana yo so bolo na ready. Oh, so bolo na wa na mai. Dovin young guy. Papa minister timbra beju so bolo ma. Young guy. Wodi me bra poku. Da na papa. Okay. O Hamburg. When they Spanish, from Hamburg, or Madame Bonnet, me confused Hamburg, one of Ghana. You. Now, I'm going to say, Bema. I have the power, was it waffle? I can be a back. So, no, the sober one. Now, what share a bread just in Wakaya or a bois, a proper will be cut. That was it waffle kind. So, what we see for a good down. The woman, the Timor. One nation, open numbers, and you numbers one. Huh? Now, what about someone and maybe see a number good down when I'm a fire? What number no one Tracy call Yakubuno, and one kind of question. Tell me, quiet me bag in the Yaje. Chan, one more year, Yaman Pusika, what Yawaje, if you know what you're Mamma. What the pa, but my baby's house, and a number good down. A good treasure, what is Hello. Hello. Agwazo. Bema. Major. Major Zuminia. We are blata. You have sent our phone in our bra. Me do a great dance tete. I mean Islamo. I mean Kiana na yedi so. Na I was we. First case I akwana wa boni ni bia ode ni ile no wo pass no ne ho ahwan fra no. Nipa bi di nsem hu o e Ghana ha wodwene ho a wonte ase so hu o di abo a na nipa na wo ne ne kuna na ne no problem no ade na